awo foforo eno nkomo ena me no betwetwe na sera meka na toda message no yare to from toda so a na honhom no ama yakasa odentende so ni nyina awurade na odi ne tumi eyo ti ene ekofo mu a fine ekosoro nso a ebiari asera ebema awurade kasafa awo foforo se yeba atasfo asasi so ya setrem mama Kate pacha kwaba onipa bia honam famu ohwe mi bia no onipa ena awono anase oba ena echemu no ewo no enye se yefitin ya ne yefu abodwehye dabe enye se yefitin ya ne bepi atasfa asase so ehyaase wo baabi ye maame ene ye papa ene hie mu ene nsuo bi di afra me pache good evening na Awurade nsha nsuo na di afra no ena eyo adomba Awurade nsha nsuo na edi afra no ena onyankopon nyansem mu no osiesie ye de dompeni ntini ene ade wurewure mu a ana yeda ye maame awudie mu saa abosome nkono ebi de ye nso ebi de ensia ebi de nwotwe ebi kura de ye afe ene akire ebere no so ye no ena Awurade nyansem no oma ye bata so asase so nti enipa su famu no ansana onipa bi ebetimi aba asase so ni abefra no okrati asefo no oba ena ekyem no ewo no se de Job ekayen ebia wa life no so beka se wo de ya o maame ankyem wango ye OCS ani nyina awo bia ya awo so maame ankasa kyem no ewo anase ye kana say CS ye pai o maame ana oba wiase no yawo obia no ma yaye ne CS a o maame aba obeka se ya na yakutwa me je se nipa ba kupe bi no obecho se ye koye message ana yakutwa me eno anse ukodi adanse yakura wa wafa ne ba na said ye wosa kasa no se yawo obi no sana awurade mu anase se obi ba Kristo mu a eno nso etie enti ene me no bedi ho nkomo na Kristofo bebre enyamsomfo bebre anase dodo no a ena omudi Yesu Kristo achi a na chi di omudidie nanso omunya awo foforo ese onipa bia oba bedi Kristo achi se yawo foforo serebe ya ubenya dankwa Kristo som enye nyamsom na meka Kristo som eye honhom. Christianity is a spiritual can I say idea yemfa honam enwurawuram obia oye Kristo ni bia wode honam edi awurade achi bia no enya de se obenya nkwa me can direct obia wode honam anase honam su ene Kristo nanti bia no unya nkwaje ene yenso yewo ye honamu nti ebeye dai ana yetumi ene awurade anante ewo hunhum fam anase ye de hunhum su anante ama yetimi enya nkwaje
ewo Kristo. Unless you are born again. The brother nyakura fanesha. Unless you have been born again. Ajese yawo foforo. Ti ene minu edi awo foforo eye ho nkomo ewo Kristo. Nti asem de baba wiye no na wahunu ba bi awugina. Se wo Kristo awudi na chie no. So yawo foforo sunum ena odi abedi na chi anase ro no a honam de no a ana de ne ne no. Awurade show so aya so na wotie nkyerɛkyerɛ. Nti o Bible ben wo a pacha obrasiem. Let's go to the Bible. Yede emfa ya dwene nka tro kronkron no a ena yede di enkomo. Awo foforo ehon nkomo ena yedi ewo Kristo. John chapter 3 verse number 1. John chapter 3 verse number 1. Trono eka asem kakra bi ewo ho na message no ya na ewowa na ye fa kakra ebia ye chemu miensa ne afa baako na ye no aba beche na bibia atimi aye kama. Awo foforo as a Christian esasa ye wo foforo ewo Kristo wiasene de ono nsem aye kan omfa ho. Etwa se o Kristo ni bia wabedi Kristo achi bia wonya awo foforo. Nti ehon komo bi ko so Yesu Kristo bai no so fopani bi pa etua na mo eko Yesu Kristo nchen ene ne kodi enkomo bi. Nti ehon komo ene ne epese me no edi ebia na watesa ansem we pen anase eye hwonsem a wakan a asofo bebre dia enchechira ma en evangelist me nso me toa de wasua anase unim no so serebe ya ebeboa no watimi aye nam abrebia ewo Kristo na chiridi a waba bedi anase unimu a enchirechire nkwa wiye no na wonso onye biribi ede aka wabrabo ho ewo Kristo eye na chiridi a wabedi. John chapter 3 verse number 1. Ose etifiasem Nicodemus. Nicodemus eye Pharisee asofo ni bia ya wodi ni sofo anase oye ni Nyankopon adwuma. Na Yesu Kristo baaye no na Pharisee no eni nani nhia. Kristo baaye na Pharisee no eni nani nhia fise na omusi Yesu Kristo ye no se wonu Nyankopon se afi wo kan busu se edisa nsem no ene sa ne mana na ekoso no na emu ohunu se owura no onye papa onye correct di ne nsem na wo kan ne ade abeje atumu enti ne nkyerɛkyerɛ ene sankyerɛne ano oye ne nyina na asaye bibi oho na obi a wonfire wurade na otimi ye san nema we na we ne nkyerɛkyerɛ nso a nsɛm yi na nya kyerɛ ya no wote ne maame ni ni papa ni nuanu na atwa no wahia yi enti na na kyiridie no ene se omoji na di no na ye nsɛm bebre eno mu na asofo no mo baako ewiewia ne ho eko Kristo nchen anadwo bi wese nsɛm na Yesu Kristo kan na hwehwe na so nti ono de Awurade Yesu Kristo asɛm no tache na koma but Pharisee no hu ntini na ontimi nyina nim enkobi samsɛm bi koso no penkwa nti wia ne ho ko Kristo nchai ene ne kodi nkomo me se ena nwumre ma Mary, God bless you minim se Awurade adom ba bia wo no hoboko awo foforo ehon komo ena me ne wodi born again awo foforo eno komo ena me ne wodi nti John chapter 3 verse number 1 wasena onipa bia ofiri Pharisee no mu ewo ho
onipa bi na ofiri Farisifo kuo nim ya na ne din edi Nicodemus ɔse saa onipa yi na ɔyɛ Yudafo mpanimfo ni bia. Verse 2 na ɔno na ɔbaa Yesu Kristo nkyɛn anadwo bi ana ɔbɛsee no sɛ Rabbi yenim sɛ wofiri Onyankopɔn nkyɛn ɛna aba sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ. Tio Nicodemus baa ye no saa kasa no a ɔkan no represented ma Yudafo ni nyinaa ai Farisifo no a omi asofo no nyinaa. They knew that Jesus was sent by God. Nicodemus said, "Teacher, we know that you came from heaven. We know, we the Pharisees, we know that you came from heaven. Yenim se ufri osoro Onyankopɔn nkyɛn ɛna aba asase so se ɔkyerɛkyerɛfoɔ." When the Bible says Rabbi means ɔkyerɛkyerɛfoɔ. Now, let's continue. Yenim se ufri Onyankopɔn nkyɛn ɛna aba se ɔkyerɛkyerɛfoɔ. Na obi ntumi enye nsɛnkyerɛnne a wuyo yi agye sɛ Onyankopɔn ɛka no. Tie Nicodemus ensɛm a mepakyɛ ɔbaa Kristo nkyɛn ɔka. Yesu Kristo ofia ɛna kɔkɔkɔ hwan ago hwan ni ohwɛnanim a papa ni. Yesu Kristo so hunu papa wɔ asɔre fie mpempe ana ɔma na konwa na ɔtra so. Ana ɔhyɛ bo agya hade yɛbɔkɔ yenim so bisa wo na anam. No ɔsɛ Awurade ɔsɛ owura Rabbi me kwan so de yɛbɔkɔ me ka sɛ Nicodemus otwa n'ani hwɛ ano atwa n'ani ahwɛ because wo suro Farisifo no sɛ dɛ na wo de wuwi ahɔ no waba owura we nkyɛn ohwehwɛ n'ani ayi saa no hu sɛ hodin no so owura yenim sɛ wo firi Onyankopɔn nkyɛn ɛna aba asase so ɔkyerɛkyerɛfoɔ na ensɛnkyɛnne a woyɛ nyinaa obi ntumi nwɔ agye so Onyankopɔn ka no. We Pharisees we know, but yɛgye wodi a ɔman ni nyinaa adwene ɛna ɔmakoma ba bedi wachi ɛsa ɔbɛgye yɛn monyam enti ne yehu sɛ yɛgye watom no. Yenim so firi Onyankopɔn nkyɛn ana aba sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ na obi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ agye sɛ Onyankopɔn ɛka no. Verse 3 ɛna Yesu bua ka kyerɛ Nicodemus sɛ nokora me sɛ wo sɛ wango obi foforo a ontumi enhunu Onyankopɔn ahenie no. Sɛ wango obi foforo a, God bless you, ontumi enhunu Onyankopɔn ahenie no. We are learning or we are discussing about our foforo. Mamen kan English no. Oh, na Bible want to say yes. Let me read the English verse. John chapter 3 verse number 1. Was it the new birth? Now there was a man of Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. This man came to Jesus by night, said to him, Rabbi, we know that you have come from God as a teacher, for no one can do these signs that you do unless God is with him. Verse 3. And Jesus answered, said to him, truly, truly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Jesus said to him,
Truly, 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 I say to you, unless one is born again, he can not see the kingdom of God. So here, Jesus Christ has stated it clearly to us that without born again, no one can see the kingdom of God. I mean, the heaven. Without being born again, no one can see the kingdom of God or the heaven we are talking about. Enti obatwi no so a was obin to me cannot obin to me. A statement here equal power. The word unto me, you cannot see the kingdom of God. Let's just say a yadia hu na emuye du. Wase se wango obi fofora ontimi nhunu onyankopon ahini. Se obi ehunu onyankopon ahini a ene na Kristo obedi na chie no emfaso be ne baso. Se obi ehunu onyankopon ahini a edachi asem o na chese se nipa no enya de so obenya nkwa ewo Kristo. Se nipa kro no dwumadie bia obedi ye bia no emfaso amaso amano. Number 2, Kasan say, se obi ya ngune fofora ontumi enhunu onyankopon ahenie no. Eti onhunu onyankopon ahenie no eye niema mienu. 1, se daache atemu a ebeba no. Yesu Kristo obu aten wie a se nipa koro no obekọ jem. Se wanye de Awurade pe. Number 2, oti asase we so no te obi ama Kristo Yesu anase wamfiri wiase na wanya wiase abrabobone ne ho na wa medi Yesu Kristo ani na wanye na ani ama awfoforo su ni bi ama ni mu a ono nso enkwagye kwae no onhunu ana wafaso. Enti statement we ejina emu enchiremu mienu. Eti mesre dodo a mene mo ahia ahombrasem. Ebia na wo life we so wonim Kristo anase won kwa sore eniema e qualify ma obi etimbeye Awurade dia no wunyam enya bia asempa ekoso tweben Kristo anase tweben na ma hokwai na ahenie no Awurade mfa so na onfa asempa so mfa ne tumi so emwa na etimi hunu bi wana wo hunu ahenie no wane je ema wuremfi ebra yesi Stephen abo Awurade bie nani no onkonkunu bie nani no ohunu Awurade se ogina onyankopon se nifa so wose wode anigye atia mu onyanigye bi woni mu se Awurade ma wo hunu ahenie no a wakoma toye. Enti John chapter 3 verse number 3. Se wango obi fofora ontumi enhunu onyankopon ahenie. Enti aha no your friend no underline me pen kura we me pen no we pen wango obi fofora enti ya sign awo foforo no ase. Now
Yemra honam kakra bi na yenye simple illustration wa ha. Birika kire mu se honam fam kura no awo eye process medical kakakra se yewo obi ba atiasfo asase so anase batan bi ewo abofra bi a yewo niema yede hunu se ampa batan bi ewo fie wiem yewo niema yede ditete hunu se ampa yawo abofra bi ewo fidua wiem enema bi a yetimi di hunu eye obohunu se obi a woye batan a wawo foforo no obehwe uwura fie wa enwira mfitamfita esinasini na yesi ne hatata homa so obehwe na abofra no se wuhia maame no kura na se wo fie wa bonse oda ne maame na so a yede nwira akekere no enwira fita na yede akekere akwada no yewo enema bebre yewo enema bebre a yede ehunu se abofra bi yawo no ewo fie wiem ya yewo fufuo ma maame no anopetututu abeduro ni ade tie komuni kane kura na yetete no ekurase asem no akwa remember because mbe hu bi owe manim sa no manyini pa na Awurade asemu na ama de bia Awurade asem no asiesi ama de bia yenima yese emrantie no awofoforo tio wose se wangu obi foforo a ontumi enhunu onyankopon ahenie eti wonam famu kura no akwa remember those days obon se batan bi awone ba ema bebre no fio na so utimu no se batan we enwira akekere ne ba obon se batan no yede hile bi asisisi ne ho abofra no obon se yede hire bi na yede bi asini ha ne mforo ho na yede ade bi ato ne nsa ahoma kituwe bi ne yede ato ne nsa bia edan no a maame na awawo no wotimu no obon se o mape ahaba bi o mapa ahaba bi no mde ahye kwana no omo se sere be ye sunsunboni bia mewura omo believe no na omo de ahaba bi ahye wosa so da se na akire se edan na ewura mu ho na batan owo enu achi batan no enhihye ya o hihye edi ahwe ne ba no eye soronko anopo akakoko bewe enkura akura ne niema nyina ye mono batan bia wo a enima dada ni nyina ne ntare dada nyina opa ba bi tugu enwira fitaa no ahyase de kekere akwara no ene onu amu opia kiniye esine so ompese wia be hya bofra no ene na enibie na ba ne nimdie na doso a ye fere bibi woka na akura no otim no odi na agro no okoba batan ni si to ese bibi boni bia nto abofra no hunamu die no afei abofra no obekọ no na odane maame na so a ode na to na basa so na omma no nufusuo anase omma no aduane abofra bia ya wo no fufuo omma no aduane yenkomori no se me no kasafa awofoforo okisoni te wa anya bia wote Awurade na ase kwa
Yes. And the message will be about question. But after also me nya brani di ho nkomo. Enti wo bewe no na bata na de abofra na toro nsa so. Enti omanu num kakra nufuo no ba ku ye nsuo na ba ku ye aduane. Tori ka de aduane de na manu numu a wia ono ani senses mu no no ahunu hye ye okay. No de ba ko nso ama no na de nsuo mu no o ma na twe bia fine. Abofra ya wono no ontumi nkasa. Enti ososu mu a bata ne na sense hunu se me ba no ebia na ne tie ne ya. Enti obebie ni hwinim na wahwe na wahunu se na wahwe se wode na no betua ne hunu bon no na wahu anase wobetwe obo a wode tia na no sei etu ohum sa na eniema no fifiri abofra na enu apepa cause woni anu a wode kasa obeja ne nan a maame no na essence hunu no abone pampers na waye bibia akura ne yam ya ne ya maame na de na dwene to be ne sa kopem bra abofra no ebe nante anase obetimi asate akasa enti abofra ni sa no eye batan no na konturo no otete no na duane diem na nuniem ne nayeso ne bibia no eye owofo no asede se oyede man ontime nkofa banku posim ma akora wa wono foforo no ontime nkofa fufuo ene ho nkwa mfa ma abofra ya wono foforo abofra wono foforo wa aduane a wodi diane ma me beka no ero no wode ye adwuma enti Kristo se obi pese okọ na henie mu a agye se ye wono foforo. Now ebeye dai ena ya beye Kristofo yi me no ka se yanyinyini enti yanyinyini ebesisai ena yetimi awo ya foforo. Nicodemus to aso se ebeye dai na wobi a wanyini etimi akone maame yam bio ama ya wono foforo. Nicodemus ebisa asa yentie de to aso. John chapter 3 verse number 4. Nicodemus eka kire Yesu se ebeye dan na onipa a wanyini no obetumi awono obetumi akone maame yamu bio ama ya wono foforo ana. Tie asemu a Nicodemus enso ebisa no ha Yesu Kristo kan ye no Nicodemus adwene ko wonamu na wonim se eye huhum asem ena woka indi ga question nka me no mie no betuma bisa no Nicodemus abisa de amai yenhwe mu aya Yesu Kristo kan no ha. Verse number 5. Ena Yesu Kristo bu ase nokure me se wo se wanfiri ensuo emu ane huhum mu angu obia ontumi enhyene onyankopon aheniem. John chapter 3 verse number 5. Yensha brofono. Jesus answered, "Truly, truly, I say to you again, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God." Kristo mu adofonom ene awurade ema yehye mu. Ye pese ehuru no pre no.
now no kura no eya de share dachi. Shady, God bless you. Overlord Eradin Shaw. Debi amasem de eba akope. Se yebedi awurade achi se ya je awurade de ya je awurade de na Kristo sompa no ehon hihye ne ya mfaso a yebebra to agu. Yes, yebebra to agu. Every church of Christ biano follow the steps of Jesus Christ. Asori bi free Yesu Kristo bia edi Yesu Kristo anamo achi. Ensori doso o Ghana, ensori doso o wiase. Emu dia he na wokọ na enkyerɛkyerɛ a utie ene anamo a utuo ewo asori mu no eye Kristo de anase eye de enipa bi ahyehye. Wose Nicodemus pesu ohunu kwan ye befa so a ye bawu obi foforo ewo Kristo. Ena Yesu Kristo ka kire yen se based on two things ewa ha per the scripture. And I said the scripture ne can John chapter 3 verse number 5. Osi enema mienu. Wase se wan free ensuom ane honhum ango obia ontimi enko onyankopon ahini na se ontimi enko heaven. And heaven ni wo odofo heaven wo ho. Yesu Kristo no a stating a clear was a heaven ewo ho ema 2x4 for no ene wo mo ye you can say antichrist for no ne common sense for no ema bi nada wo da ta heaven bi ene ho sa for no nyina the antichrist. Heaven is real. Last me no be kan wasem. Heaven is real. And are you ready to go? Tawango obi fufura okwa heaven a enyeyi. Ana wo kirem se ene na wo fufuro no sen ete ana wo se eye niam mienu ensuom ene honhom mu enti adopono ma yehyiamu Yesu Kristo asteti no akle wo se ensuo ene honhom mu ensuo bay enwa asem ena wo kan ha empempie no aha no Yesu Kristo peso o kire se eye esubo a esese onipa bia oba bedi na chi bia no wogye esubo ne etu ye wo ensuo mu osubo ene ye wo hon konkon subo enti wose se wan free nsuo ne honhum angu obi a okọ heaven a enyeyi enti saane ma we mienu ene nam enti ensuo mu osubo no eye baako ye bo wosu ewo nsuo mu hwie a esese wonya hon konkon asubo eno na ede stamp etim so ede amount ama watimi aye qualify ewa urade anim efi se saane ma we mienu no se obinya bi se kinkrei abeye urade Yesu Kristo eba eti when free suo ni huhuma anwo obi a okọ heaven enyeyi eti ano Yesu Kristo astate ne clear she awofoforo no de guarantee ema Kristo ji utum se oye born again de dikai eye nsuo mo subo etu obi a woye Kristo ni bia a wo hweme ana se onkwa sori na wo hweme so pese obe born again Christian na awurade de wo kan ma ho de a ji nsuo mo subo ana nsuo mo subo no so no enye polytank enye swimming pool enye ma hwie nsuo agu kapum me dia hohoro ho ana me apete won so no eye nso tene because as a topic we ma kapen asubo nko a ho ase ma kapen bere na me nkomu bebre etina ma bon tofa me che the type of nsuo mo subo a uhia ana se Kristo Yesu asan yase
It is all life no so now wa soro fe ko bim na yakobo wo so wo tank mu a enye subo sesa no bo so ya nipa be tete ni de mu nyina agu polytank mi ye wi an ye bie ma ne kro enye subo papa ya de cap a petepete wo so ya sensuo de cap a asa e de apetepete so enye subo papa eye fake ensuo mu subo no ye nsotene ensotene eti Kristo Yesu atra yan se ensuo mu subo eye huhuma pamade bi a wono awurade Yesu Kristo no an oban no obefa mu eti secret atwa circumcision ewo ho Onyankopon na de ma ye nana Abraham ana ato aso saa Mose tam saa ana ato aso saa abeduru ye so ene wo be ma na otwe pepepe ne atwa ne twetia eda ho eya pam ensesa upetwa upentwa saa nete ana Yesu Kristo aya bedi na chie na ye pe na hirie no makoro no saa kasa we no waka ebra Nicodemus ekọ ne nchen ko pe no kora nsem ebi atie ana ode kire ye 2025 ekọ na wiye wo asafo bim ana wudi Kristo achi yabo wosu adoma chedi ekura wa wode ka urade asem no waje nsuo mosubo every hunhun kunkunum ema bibia na da se o adoma chede no enti no ubeyi ekwan no a urade abato ni bi afirim edema mienu enenam wose se wanfiri nsuo ene hunhum anwo obia okọ heaven a enye yi wei eye direct Nicodemus ko Yesu Kristo nche no wamfa bibia nsie no koso hunu se sofo no peso hunu no kurebi enti yenhwe ensuo mu osubo no yenhwe kakra bi a John the Baptist obekaye ya na toda asofo binum kire se eni kwan se wo bo abofra su twemani nyini ohunu papa ne boni wie a no akọbọ nasu Yesu Kristo wonyamfie sei ansa ne ye bonasu no maka ne sei ya odofa our life no so ebi ana ye man of God ebi ana ye prophetess ebi ana ye sofo suaba bruye epachew ste sa adwini we bi wo tirim se wo twen ama wo babi anyini 15 years 23 years and answer wo do level bi a nimpani fie so no ono a beteki decision ama no akọbọ asu a wo de sa adwini ni hye utirim de ye awurade adwuma na se wo de bobra na wo de tete oba why a big mistake adana ye wo abofra oye bema yentwe ma akwada no enyini emani nya 10 years 15 years 20 years 45 years ansana yakotwa no nidua ne bema na 8 ya kana se hospital wona sa 1 week na ne atwa afiri ho na sa circumcision no ye ni ba bi afiri ene apam a anase yenim de wo Kristo na asemu anase na dwumam eye tete apam na die ntia Yesu Kristo na subo no ekoye tete years ne se nipa na esese wo bo na suo no afi na Onyankopon prepare no John the Baptist na wo che Yesu Kristo 6 months eto kan tworo no a wo se John the Baptist Onyankopon soma ne se omobo kwan eni Yesu Kristo anim enti Yesu Kristo ba ya wo wa asori fie sua asem owo bepo so ye mpabo ne ade ni nyina na de obebo kwan di nanim afi na ne prepare no de obebo Yesu Kristo asu amena hye na dwuma ase ni nyina afi na Onyankopon prepare no
eti Kristo ebehye na dwuma ase no ena wo enye mfie miensa na ode ye na dwuma eti wo behye na dwuma ase no 30 years enti wo behye na dwuma ase no na esese wo ye bonasu na dwumadie ni nyina wie peye biso omo mienu na sa pam no ewunyankopon fa omo so ede bae enti ye wo life wo so no se obi aka kire wo se bra enkran ana bra kumase wo de me wo kumase enti meka enti me ebia enkran ka ene de bronya ninti ebetu ebia ye kana say ewia tu ana wo de anopaten ebia nkran ka de enka at least ukofa basia achekura 8 anopa 8 no a na kaka ni bia tu ene arebet bronya ninti se de etu 10 ana se etu 12 enti ano kire se enti a kire se de bia na bas no esese etu 12 ana no Dabi Abraham onyankopon frɛ ne sɛ ɔbɛyɛ no ɔman na ɔne ne yɛ apam no Abraham na ɔwɔ mfie sɛe ɛna Abraham etwa atwetia Abraham ne wanyini ɛna onyankopon ka kyerɛ sɛ me ne wo yɛ apam a me ne wo yɛ ne sɛ twa wo bɛma twetia wankasa circumcision ho that's how time Abraham ne wanyini ebra Abraham etwa ne twetia wie no ne ba otwitwa wo mo ye kana say Moses ene ne wo ne mma ne nyina no saa pamre da ho nti nkura no a ye wo mo saa yiri nyina san se eye tete apam nti wo mo wo akura no matwa wo mo ma akura ne nyini akura ni swa no ana no matwa wo mo ma akura ne nyini ana saa pam na to aso a abepem ne eti Yesu Kristo saketo ano a ene etwa ne twetia yamana nyini te se Abraham de no eti nsuomu asubo no na Yesu Kristo na oye first sample a ebe restore anase ode be bie Kristo som enti nipa no a obo asuo no afi na awurade onyankopon no a prepare no one John the Baptist eti John bae no na okọ hye ase se obo nkrofo asu e wo Jordan ho eti beduru Yesu Kristo so no na won pese obebo ana wose saa na wose sese de makwai na saa na sese wo hye tene ni nyina ama eti Yesu Kristo bo aso wie no ena abeyensa na wose obi a obabeji Yesu Kristo adi bia no ma yemo wasu na obi a wo ye Kristo ni a wo Kristo mu dada wo ma me no ye Kristo ni papa no wo ye Kristo ni ebia ye Pentecost ni wo papa no so ye Pentecost ni so de ase ana wo ma ewo Kristo adan na wo twen ama wo ba no enya 15 years ansa na wakobo nasu adaya Yesu Kristo e bai no wonyini ansa na ye bonasu unim ba abrum ana unim ba abrum na eja bra a wo hwe me pepa chew ye wo no ye bema edi se ansa na ye twa otwetia enti batan eba wo bi na da won kan kire wo se akura so aye monasu wana ka kire wo akura untimi monasu ni akura wotua nufu ano na pomuden wo fom ya wakura na ya wakura enti akura nya bia be se CCS ya ubetimi di na consume because wo unani afi wa chance kasa oni papa ne bone nukura semsie no nipa megina so ntie da obekọ ba bia ye dada nkrofo ebu nkrofo fa so ho na okwa join wasese wan free nsuom ene honhumu a nwo wo bia ontimi nya awurade ahenie enti nsuomu osubo no ena me kakakra bi di akere wo se entwe ma wo ban nyini abra woni ne ti Kristo fie
Ansano aka say na we nyina wa opa no akọbọ asu etu obi anya 15 years obi anya 20 years obi anya 27 years obi awie university wanyi nsuo mo sobo because we Romani oye Romani okọ asori bi na wo said ye mami mu a papa mu a nwonyamfo te se wa wote agurade na se 24/7 wo mba wa wo mu nyina bakokura no no a wa ma asofo e do ma konsu ma kobu wo so adaya ye makwara asu no aka ye makwara asu na bonsam wo se nipa enye abofra mofra ne mofra brem no wo se no bonsam timi sai akwada efri ne mofra brem eno ana me hwe video bi e wo media no so enkura nketo bi 8 years 8 years enkura bi abrochire TikTok no mako wiaka akura 8 years wako wiaka omi yetere one ni tipenfo o matima ko wiaka abrochimem ana police fo pam wo no me ka no kopim ba bi na omi ye ya no mo che wo mo 8 years akura na ha Ghana hakura yeti anaso de ewiase kura no hwan na ya akwara biem akura ni wiase biem orofo akura ni wiase bio oba no awo fees owo 8 years ni 10 years no kore ne ma woyo ofafo a ogogo WhatsApp nyina obekwa na akura na hanani no TV wo no ohwe enkrofo fefe enkrofo ano sa Nigeria movies ene love movies ni adade no ohwe ena akura be na wo wiase eti batem bia wo life so bia no ema wo bi na da won kan kira o se wo behwa ema sofo bia woni babro mon ka je o se akura so ye mo na su bisa se what type of akura ena eni kwa so okobo na su akura wo tua no fu ano a ontimi nya no we ono bede no obo na su wonsuom wodi agura nsuo no bi beko no mu because e su bo no ye de akura ni wuram wodi ne hunam nyina wura nsuo no wayina pie wodi ni padua ni nyina wura nsuo nim na wayina pie nti no wono so na ho de ne onim ha wo besi atua ne ho me akontro ne ho ene se wo bata no wa na betimi aye de a it's up to you enti ebinum a mo kire se ye mo akura su ni nyina eye wrong emfa Yesu Kristo de na meye compare na nipa no obebo Yesu Kristo asuo no Satan no Yesu ne nkura bere mu nyina no na sa nipa no ye nyam prepare no onyankopon prepare no the urade prepare John ewie ye no a okọ osere so ho no a was starting the juma no esan say Yesu Kristo na ye Kristofo nyina Japani a wadi Kristo so mbae no na esese fulfillment no eye adwuma prophecy eye adwuma Yesu Kristo ko ese ne metamu aso ambeye na adwuma ntia ne mama nkodam nkobo masu etene uye Kristo ni na wo hweme a ya wo ato Kristo wo ma no wa wo ma to Kristo ede be biem na wo tweye edi bebiem na wo twen akra no wa na to Kristum wa wo na to Pentecostum wa wo na to Methodistum wa wo na to Jirikokum wa wo na to ho ahwan mu edi bebiem na wo twen se aka unti wo pese obebo obanesu ewo Kristum to pese bonsam ede kro no to akra no so wie o pese bonsam de adwuma ho nwura akra no wie o pese bonsam ede asode ho nwura wo ba ni wie o pese wo ba no abrabo ye wiase wie wo sai wie ansana wakose asofo monka me mpabo na me ba no wati nkensi awurade be praw bata bia be se bia awurade no wasem se na japade wa ye hwe ama na sei mi dikodi babo natural enti waka wose wamfiri nsuom ene huhum anwo bia okọ heaven enye eye period eti yanhwe Matthew chapter 3 verse number 11 yanhwe asamwa John anase Matthew no e kan wo nsuo no ede no Matthew chapter 3 verse number 11 tie Matthew 3:11 ose Kristo eba ene na dwuma ho nkomhye okay enti John ene kasa wahi wose me John me de me bom wosu nsuo mu akọ adwensa kire mu na de odi machi ya oba ne de ne ho eye den echen me ne mpapo ampo me nsese mikura ono na obebo mu wosu ewo hu kunkuno ene ogiem
na ono na ne nhuso apawa ekita ne nsam na obepra aproye ho fitaa na waboaboa na yuo ano ede akogu san so na entete ne de odi ogya enum da ahye ese ene nwumre bia na afi no wabedwan me no esua ade awo foforo ehon nkomo ena me ne wodi as a Christian esase ye wo foforo na awo foforo no ena Yesu Kristo ka kire ye wo ha se wamfiri ensuo ene hunhumu anwo obi a ontimi enko onyankopon no se etwa se ye wo obi foforo ansana wo hunu onyankopon ahini ena Nicodemus ebisa Yesu Kristo se yanyinyini yesi aduasa mienu nyina ebi mpu tutu yitiri ho afodwon ebeye dan ana yetimi akowura ye maame yam amoma sa wo ebiem ana ozewe enye honam asem na meka ho se wamfiri nsuom ene honhom obi a wabedi Yesu Kristo achi obi a waso ne awurade benante obi a ope heaven akro se wamfiri ensuom ene honhom anwo obi a ontimi enko kurukurunkuru enti John the Baptist wono na awurade nyankopon efa no so ede ensuom asubo ebae to ba Jordan ho na obosu no ana o ka kire omanfo nyina se medie me John de me bom wasu ede akọ adwensa kiremu enti now here se obi ebeji Yesu Kristo di a ensuom asubo no ye bow se wo de asakira watwen bonisu bia na wom bia no onkwa wo bio you are being transformed boni atade a ehyew boni aduane a udiye ene abrabo bia na uwo mu a enye no ye kwa wohuru ni nyina ewo nsutinim ama nsutene ede akọ tinano tro no ka se ensuomo subo a ye bo no enya hunamu efi eyie eye huhumo de etwa nkontompo kronobo ayere fasem abosonsam nantini twitwa kunsun isu bi ni akomaboni bi ni niema bi amankekaye akeka ye kra nipadua no sa wo kra nipadua no ne betimi enya nkwa ewo Kristom de di akire edise obi sakra anase obi na dwense woni awurade benante a na esese yede ni konsuom kɔworo saade no efinu a ewo no kra ho no ekɔ on se wonam fam kura no se mepacho obi ehu ye fi anase obi ekɔ adwuma so no oba fia odware God bless you Sheila odware eti hunam adware ya kura no yede yifi anameboa atade hye na ye fi a ye woro ne yesi ne ahye foforo hunam die no yes sana ye wo hunhum ni padua so ho now obi wisa say adenti ne yedi nipa no konsuom yes ensuom onyankopon tumi wo nsuom tu yedi nsuo ehoro ete ade ho yedi nsuo te ade ho senam kan se onwa ebi a menken anase ba wo horo ho yes yedi nsuo te ade ho ana tumi onyankopon tumi so wo nsuom ana esase ade na ye hohoro ho no esase timi kɔ eti enya de ugura nsutini no mu a ye de unumu a eye honhom ade a onyankopon asem no ofa so e de ahohoro oboni bi afiri unipaduam okra nipaduanum e de akɔ. God bless you. My mom is a man. Enti ensuoma subo eye
adwen sachira mu anamontu a edikai ema okristo ni bia wondime ka se wasakra wadwan bra wonye subo no esese wuji nsumo subo eti mesre ebia na wasori fe kobim sa sori na uwo mu no omu masu ewo asutini mu a pa sori bi omu bo asu asutini ko je subo original one ko jibi ententem enfere ko jibi obetima ko ba bia mo mabo asu ewo asutini eyeye na asofo no kamia ese omani ate dodo na omani ate obana so ka so nko bo asu anu obi za ze o bo asu ma me no wakwa asori ana woni makwa asori ana woni me nkwa asori a oseme mu asu but it is not right. But somehow it's right. Wa soro ye mosu a oti wo ye den. Bra ba bi ye bosu tini ye bosu wo sutini na no mo metua na mo. Ana se sosofo no wo akomapa na se wo so obebo wo ase se obo wo. Obi so asakra mumu na so se nkra sofo no kwa na mento o mase. Yo any buy no bo obi asu. Nipa no bo na su wie no okọ na asore opeso okọ. So wo ye sofo a enkase nipa na wa ba no obeji asuba afi na obe question no ana ne be ya asore ana ase woni menya asore se woni wobi ehiem ewo dayemu a enye wokra ho agufi encheche a mecheche ni nyina ehyiemu bi ai kameba ho kra ehyiemu bi wokra ho agufi no ba na sa yakwaye spiritual marriage yakwaye spiritual marriage but enyeni nyina na ya na spiritual marriage se wonu obi hia dayem have sex ewo dayemu a ebi spiritual marriage ebi nso nya spiritual marriage ebi wono mo a on se osansuo egu ankure mu a ankure ensuo no gumu a eyema ibuso so eyema ibuso bo se ensuo to na se ade ne yema bo se bugu form sa yes said onyankopon yi nipadua no woye sa ade ne ka ho akono wodi pem eno no se yemfa so emfa enwoma ewo wiase na e won a limit se eboro so a ene de sa ne ma ne eba yo normal one honoma eno no happen a ya na hadwini bebre nemum bre na bre wase ebia honoma young boy honoma na bia young girl onware omwa ebia the whole year ana 6 months ana the whatever the whole year na honoma na sad no happen ase unu obi ahia na bi ade beche na ho asei anase ebia prekope ade beche na ase saade na pie ebi kura wanwene adwumane ma bia ho wani adwama nkomo wankɔhwe ade bia ebe attract saade na but obeda sore na saade na si sometimes ebi worma natural because woni mpena sora se woni mpena na na kohiem ana yenuane a yedie no eno ne produce sa ne ma no sperms no yenuane na yedie no eno ne produce eti obi a oye teen age na onware ye bia no esese ohwe wodidie eyie to avoid sa ne ma no dirika hwe wodidie yi frem ade opa jaidi ana mane mrafo number 2 anadwudidie jai frem aduane jadi anadwudidie jadi ana se ni dia anadwo de tosum yenu afei ya yempabofo na ema wadwene ne wakoma no emfiri enkoma eye adwaman niema ne sa ne maniema no eba sa wo watenka no eba fom bonsam timi mfa bibi ene sa ne ma no so emma sa de ne metina mu da wo ye mpaabo no hwe odidie ye
eno nkomo ene niema adu ani hwe. Yes. Ti mo amware ye munim pena moya single saa niema no utimi control a eba fom empabo no dɔɔso a edum akono empabo no dɔɔso a ye ya ebre akono ase ewo mu afa dia toso biem se wo be sɔre a anadwo ebi efiri anwumere nonson eko wo ye be ma ene wo ba bi ani nkomo ewo fon so me bra no question a wo bisa ye no na me ekire mu no me no obi have sex me ho asɛe me ho asene ma pepe saa ne ma no na me ekire no key ni bi na me de ma efiri anwumere 7 eko bia no apart from wo maame ana unua ba wudi nachi say ya damfo say hwan ya wo ye be ma ene oba ni nkomo ewo fon so from that time 7 p.m. eko wese sabre ni ko nyina no ahomone famu ye adwuma bi sabre no no oba ni di nkomo etesen wo ho ye enkomo no twetwe ni nyina important na ewom na hia no wo me about 3 minutes won te say boko ho ye na adwuma mte say no ko school bla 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 mu wi amawi se ebro 3 minutes extra 5 minutes a enkomo bi ato aso nyina eye honam komo a ebetwe akono bone e di abremu mienu nyina enti ahyase no a woni lady no e fa damfo a na ase mudi nkomo no na woni atenka bia de ma no oyo oba woni atenka bia de ma be ma no ebi kura ona fofo kura ye we dey what to get o ukura utimi ka se o ge we dey no lie akono bia ni mu e wo no ho but the American say anya sa na ukoso ani ni di nkomo ko akira afena se no wabebu do ama no be ma bi all life so bia ni masema American o be bi all life so bia ni masema American e be wi ase no falling into mo ho e sa de no e sa de no e di so pese wakono ba fom a obi a wakono ba fom na saa me no obi abeda obi ni ma beda ne saa ne ma no e so te kura ase nye efia pam bi ne aduane boni bi no wakodi a enye efia pam bi ene aduane boni bi ene wakodi a ne mi kire wi elemete no we say yenuane a yedie ene produce saa ne ma yes ana de spiritual marriage ne de ene de ye nto aso o kata wani ane se nipa na wo beda ene ye bi wa week kure betima ba miensa boso betima ba ba mien nan eno so ba ese wo bibia ana safo ni nyina nso elake God spirit odi ye bedi nkomo yes I am ye ho nsem ni bebre bi ye huhum bi na tachiri wo nso a eye honam natural bi ye spirit ebi nso so natural nti ejina sede usi hu ne fa ntoaso de a na je se huhum bi de ne hu awuram bet se wo mo a wo mo twetwe wo bema ni nyina ye spiritual marriage huhum bi na hyew no atwetwe wo bema huhum bi na hyew no akofa ade bi na wo ba na ade gro ho huhum bi na etachiri nti no ntina yesua ade we no dear God bless you eno ntina yesua ade we no awo foforo enti Yesu Kristo se wanfiri nsuo no honhom anwo obi a ontimi enya enkwagye enti John chirem ewa ha Matthew chapter 3 verse 11 o se me John de me bomosu ewo nsuom akọ adwensa chirem na de odi machi eba na de ne ho den esene me na ne mpabo akura no me nsese mikura enti John esubo no oboye no na represent adwensachira repentance enti enya bo wosu ewosu tinimu wi a kire se wasachira wadwen afri wiase niema bi a enye ho de wabrabo nyina abema Kristo ensumo subo no ni mini no enti on say
okay, Matthew chapter 3. What the heck? Can Matthew chapter 3 verse number 7. T. Was na eba say Yohani ehunu Pharisee ne Sadduceefo no mu bebre say wo ba esubo ne ho obaji esubo no. Oka kire o mo say ehuriti ama. Wan oka kire mo say munwane mfiri ebufu a eba no. Verse 8. Was semaba na mo baji esubo dia. Me bomo su wie a monso aba efata adwen sachira. Enti nsumo subo no yaji e de represent say ya sachira ya dwen. Se onipa bia e sachira na dwen ewie a na ensan. Ebi say obonefo no na niate. Enti anu amene obedi nkomo se ogufu bi ekogu aba. Ebi kogu nkwanche. Enuma besosoi. Ebi kogu botaso. Efifiri ehye fisena dotie no mo no. Ebi kogu kasem. Kase no eni ni nyine esei no ana mia no. Enu amene obedi ho nkomo. Enti se obiji nsuoma subo de anigye se sofo bi ne prichichire no se obi life bi no hwe no de sakra no waji Yesu Kristo de na ode na waba se sofo mo na su waji esubo no awie oji esubo ni wie a ensan aka na montuo baako eye honkonkona subo. You need to be baptized by the Spirit of Christ. Joshua, God bless you. Bebre e Christopher bebre ana abeje awurade adi. All right, but to be baptized by the Spirit oni bi onyai enunti mereye bone adoren on say eye so hardly senka obi a waba Kristo mu de obesa akoye bone. Yes, nanso ena akoye common ye asofo adwuman anasa asabakat asampatre adwuman ni Kristo adwuman yetimi hia niema bebre etimi ni nipa bebre di nkomo ye kwa asori obi prophecy beba oni ni be di nkomo no na utimi se nipa no wati Kristo okwa asori all right o tiane tight obom paye eni ade oye bibia se wo Kristo ni de nanso ontumi nyai boneyo adentia adwen sachire mu asubo no John de no waje God Spirit ya esese eye wonkonkuna subo a Yesu Kristo edimu esese wonya no onibi etu ontumi nya boneyo eti adofo no make us say obi ewo Kristo enase but ewiase su honhom eda so wonimu onse wakasa bi se bodam ni kura ne dam ko ana yasa ne yade kura na nya ketua bi a odi hunahuna nkwada eno nti eno nkire se wo ba wo firi wiase ba Kristo mu a na je chenchina se ewiase suba kakra bi mebata hu ena asantefo ne busa aben said the bodem ni ane dam kokora nya de odi be hunahuna nkora we sabe we yemu no Kristo abebu be we Kristo mzenti o 29 centi wo peso kire me se ana adofo no asema make me boa na je se nipa no wo wiase no ye kromfo de wa ba Kristo mti wo me wiase oro kwansi ana anase wo mu a wo fi a ne yira no de aka no ne ye kan say adwuma mu a ho a no awie sika kakra na no ya fa na say normal enye normal obi a wote say bia no God Spirit no a eye honkonkuna subo no onyanya bi wase se wanfiri nsuo ne honhom anwo obi a heaven okwa enyeye adofo no kasa we ye kasa emu yedu
enti John abe confirm ewo Matthew chapter 3 verse number 11 coming down was media me bomoso ewo nsuom akọ adwensakire mu na de odi machi a one Christ a orban ono na obebo mu osu ewo honhon kunkun ani ogyem enti se yenya gye nsuom asubo ni wie a make say ebia no wagye nsuom asubo wonyanya honhon kunkun asubo ni nti ama bone utumi nwai obi agye asubo te awurade na ase we evangelist azutwa bet utwa bet bone utwa bet bone nyaza nketo awo bet utwa papa akopa na so hyehyɛ wo chance wo pe quotation ko preach nyaza nketo a wonyanya honkonkura subo wagye honam ensuma subo no all right enso e kana se kokobone ha no wagye nsuma subo all right nanso ne nsa ha no oye kromfo obi agye nsuma subo all right nanso onka no kore obi agye nsuma subo all right nanso e pese minkumnya obi agye nsuma subo all right nanso oye dufuru peni obi agye nsuma subo all right nanso oda so agye bosom ne yamadi owiewia no kobosom so ene ne mfa wo bebo odua sesia obi agye nsuma subo all right nanso obefo wo mati no monye obi agye nsuma subo all right enso ntimi fa asam nche obi na no kro bedome obi agye nsuma subo all right nanso ni tirim wode obi agye nsuma subo all right nanso oni anigye wa awurade adwumam baby awiase anigye wo no na anigye wo chen yankopon mu de obi agye nsuma subo all right nanso onsuro bone yes onsuro bone bakokora yemiemi oba yemadwama yenkọ wenza yenkọ club onsuro yentwem prantare obi kunu enti se wo hwe abrabo a yebo ene Kristo a yabedi na chi a utimi wo se Yesu Kristo echi na yabedie no yadwe nsa kira no enwie peye ene na bema bebrebe aye bregu adwuma no yes ebema bebre aye bregu adwuma ye wadoma kyede ene ye wo honhom a esuro bone a ema wutimi eye de awurade pe obu okra a obenya na adoma kyede kra ansa na asofa kobo na su obi nso ebenya kan say honhom no ansa na asofo akobo na su yes God spirit betima abo obi mu bebo obi mu no akwaji nso masubo na attach na tene ne nyina wie peye enka se wanya adoma kyede no anase God spirit ni ti mu enti eno ano kwaji nso masubo enka se wote awurade ne bibia wunu bibia ye kama no kwaji nso masubo na tene ne no a ewie peye no se de Yesu Kristo kan no wo so fam de ewie peye Sanyoma we mienu na nante obanyam che God bless you na pom to say baako nkonya baako enti awo foforo ehon nkomo ena meni wodi enti wose tie de adwon kan wose de odi machi ba no Yesu hu asem no woka wose ne ho ye den chen me chen wono John na say Yesu Kristo wotumi chen John the Baptist John one confirm and it is true tie na ono no obobom wasu ose ne mpabo akura mesese mikura okay ono na obobom wasu ewo honhon kronkron ene ogyem honhon kronkron ene ogyem enti saa honhon kronkron subo no ene ogyem no Yesu Kristo abeka kire yense se yebedi na chi a anase yeji nsoma subo ni wie a esese yede saa akyedie wei anase saa asubo wei bi enso boye enti Acts chapter 2:1 e ba no ana wo kire honkonkon asubo no asomafo no obomu nyina bi aso ase eyi te se
ujata chirema eyiyi ti se ujata chirema ebesisi won mapampen. Acts chapter 2. Acts chapter 2. Amen. Acts chapter 2. Oh, Acts chapter 2 verse number 3. Was it Hong Kong Shiegu? Hong Kong Shiegu. Also was say, one no bobom wasu Hong Kong any ojim enti Pentecost dane toye no mu nyina ahyiam faako. Empofiri mu no ehum bia etesem frama emu ye den ya ebo firi soro bai na ebehye dan a anase fia wotemu ma verse 3 na techire ma wa papa emu ya etese ogya eyiyi kire won na ebesisi wonum etifi maako na honhon kronkron no eye wonum nyina mama na wofiri ase kasa foforo. Wasi ono na obebo asu ewo honhon kronkron ani wogyem enti se God spirit no ye de sa honhon kronkron su bo ni bi bowa we fire uyoja bonsam timi mem on say jashi ade. Yes, e jashi ade ye di janani ade enti the moment ya ubenya honkonkuna subo no wa overcome the power of Satan. Tumi bia wa asase we su a eye bonsam tumi bia ntimi ntwim fa so biem because you are willing so obedi awurade anamo achi. Enti de honkonkuna subo no wanya bie no onko bone ho na ontumi nyo. It's a God spirit abetrenemo. It wants a asomafo ni nya asa honkonkuna subo no obi anko bone ho biem. Efa na ye wono se asomafo ni nya honkonkuna subo no Acts chapter 2 wo ba no ye te pense Paul ekogina baby kodi nsem hunu, Peter ekogina baby di nsem hunu, ebi ansida. Yes, tienye ebi ansida. Ebi ansida. Omo de nam ye bo asempa no dawuro ameduru baby kura no enipa bi ka say Yesu Kristo no onie eti through that no eni benya din Christianity. Enipa bi na frɛ omo say we omo ye Kristo suafo ampa ena ye nso edin na so ye nso ena hwede ya brabo ye no Oba media no so pa na be come across some life obi ni nipa bia de omo ya wono obi timi tell say we are the prophetess of God, the prophetess of one na what was say ewurade na ewurade afena wona ekan ewurade afena honkonkron wo me so ewurade na afre me. Have been born by the spirit of Christ. Ewurade na afre me na obetena so na wo hwe ni tiri ho a nti obi ewurade afre so o meche nkyerɛkyerɛ ana ni tiri ho nyina da ho saa dukukura wo mobi na watwi pon so ahye nani ahye mowe as a prophet of God. Honkonkron woni wiase ni twaka hu. Honkonkron ni wiase ni twaka enti wo bia wabeji nsuomu asubo na wo se wo ni Yesu Kristo benante bia no de dika no wabenya awofoforo apam anaso wabehya awofoforo apam no mu enti se honkonkron subo no onya bi se kimu a wonni wo hu biem wabewura Kristo apam mu wonni wiase ni twaka ewiase ne mabone ye paya onka ho ewiase na montu a emfa nkwaje mmire nipa wo se nipa no you are out. But you me say ho say
e Kristo fo dodo sei ena yabedi Kristo achi a anase Kristo fo dodo sei ne timi twa ho firi wiase ne mabone ho ewiase fo bronya dodo na adim okwa sore enso ye celebrate bronya no adim no why say we Kristo ni na afasha yedima bonsam afasha yedima bosom na as a Christian wodu ho akogura mu bi what Kristo fie franu se Kristo ni okwa yase a obekọ na bia Guinness na sinanim Toto Park ni wo mo che no ojenom. Why? Because the spirit of Christ eye won konkunu subo no wunyanya bi wasakra wadwen de waje ensutini mu asu kan sa adwen sakira but wunyanya won konkunu subo no bi obi sakira na adwen na adwen se temitene gobo sa metima behwima asem na firu mu se de no amene usua ho ade wasinya ntimi ete won konkunu subo no esase nyina hwehwe bi akira kwai obi a wa life rusu bia no ye mpaabo esere awurade no nche obi anya sa se wanya won konkunu subo no a obetina awurade fie bet untimi nyai bone ye da de bia okwakọ bompa ye awurade me kro no yo awurade madwama yo fa cheme esese wonya honhom bia ebeba wo mu abeye won kaakaifo no be kire wo se dabi ensese obokro no awurade asem kasetia ensese wo bu nua ne fa so ensese wonya sa atenkan wo mu abre bia awurade asem kasa kire me se wenye etimenyo we say bonsam e kasa kire nipa dwen no de afidi akoma no enti the moment ya won so no eye won konkunu subo no ubenya bie no awurade de nasem na tena mu dada enti awurade so be kasa kirew a retaliate etia de bonsam pese o ma akoye no na won konkunu so aka kirew se de bi ense awurade akwa se okontokwa ense awurade afana se okontokwa wa ne wechai de won koye kura wo yes eti John chapter 3 verse number 11b ono na obebom wasu honhon kronkron eni ojem verse 12 eti won kronkron no ojem no ena be confirm ewo Acts chapter 2:3 hoban se sa honhom no ebe wo mu a oni wiase ni apam bi oni wiase bibia ni apam bi it wo de sha asubo no bowa na wono ani nyansem no Kristo no anyansem na wa ye selective ana selection obo no de tumi bi beka ho arbe ye nsankyerene wo de tumi beka ho na wo de aye dwumadie bi e wo na dwumam de pen wo de yesa verse 12 ono na ne husuo apawa ekura ne nsem ne husuo apawa ekura ne nsem na obepra apraye ho fitaa enti onse okọ ekurase a bebia ekurase yeboa koko ano ebo no yefre ho aboye enti okuani no ete ne koko wie no oboaboa no a oti nyina wi a na wasesa akogu aboye ho obekọ no aboye ho no eho nye enti otwa ebre anase oko enya afi no obekọ na ekurase akofa praye otwa bre na wabobobobo no bede saa na watwitwa no te se obi a obebo kusibon ekurase kyenefo no kusibon aha na wahyase pra aboye ho ade bia enye bia na waprapra ni nyina firi na waye fitefita efiri se obeboa koko bi adepa bi ade bia sombo ema no na waboaboa no ewo ho tienie waboaboa ano ewo ho enti sana Yesu Kristo John echen se ono na obepra na pra ye ho fita
na waboaboa ayuona no e de akogu ni san so enti se wogi nsuo mu asubo no wie na Awurade Yesu Kristo e de won konkuna asubo no mawa wo nipadua no a wode nam asase we so no efia de bia ewo mu de enye bia no oyi ni nyina firi ho oyi ni nyina firi ho oyi ni nyina firi ho na wono ankasa besiesie mu de honkonkon abewura wo mu ti krono no kane na mfa krono nye eni agro afedio otwe ni se ya no watwam onipadua nte se kane de ne bi emei uhwe mu din no watwam kantokoi kakoi be na no be din kwasasam kire we kwa tapota watale oy mo kana terms mo kana say ma tamu amao ma titale mu amao terms bi o mo kekanka uhwe ni din na o amaneko enka be wi ke no ka esmasi awra wasem me pie se me koto anka meba Senate 25th Bruising Day abrante bia brama chese wotimi sori o woda ka kwa no pe wa bra woda wo team young guy hwe onkwa sori nti onfa no ma Awurade nti hwe de bonsema ye na brabo enti Miss G, God bless you, good evening enti se ya bedi Kristo achi a awofoforo no Yesu Kristo asemu no ose ensuo mu asubo eye baako de toso mienu eye honkonkuna asubo se wanya bia wadwen sakira a wonya ni nyira fa so maso da go so besa hwiase go Yesu Kristo na edi na chi ne yemfa honam e na so mo no da bi wo de honam so ma Awurade a wonya nkwa yemfa honam so Awurade yes enti so life no so na bonen kitinkiti bi wo wakwam ase ewiase niema bia enye untimi nyaayo untimi nyaayo ne sa niema no a enye papa wanwe ya ho bekiro aka kra bi na afi no ewiase nhihye afam no sa ne eka no ekwana wiye ma woni mmere odofo woni mmere na de ani ni di ase wa asase so ne woden Yesu Kristo no ankaza hunu se bonsam ni tumi na no oden chen ye enti no prepare sa tumi wei ede ma Kristofo se wo gini di na ma okwa ne ye bo wasu tinmu wi a na ode ho konkona be wura mu a eja ka ho onkonkona su bo a eja di agire eti wo ya fire ode tumi a wode bi wura mu ya wontimi nya boni bia wose wono na pa wa kura ni nsem ne pra ye kura no na wode apra yo fitaa edi se Awurade betena mu a ana se ne God spirit no betena mu wi a woyi enkekaya de bia firi mu ade bia ebeye boni ade bia na se boni ade bia wo mu bia no oyi ni nyina firi mu afi na mu aye han afi yenkonko a oku anim ten eno ba sa bibia haw obi ya bibia haw bibia mu abam ase bibia no mama like Kristo mu no wani je eno bi no de ma Paul no eno ne ma Peter no ne asumafo eto mutimi wi o madwuma ewo no kurem ewo ahodim bibia mu abam o man kwaye bone enso ne yemu za ho se Kristofo dodo se ne timitena wo wese okwa sori o se na me ye na ayi ye kana se na mehia guy bi ana me ne twempena ana ho ahwan na sori na wokọ no okọ ne sei okwa sori etimpena twim be ma ne woda oti asori o yere okọ ne sei adwuma wo ye business ya wo ye enkontompo bi ni azabi ni kronu bi
Ultimaton e kana say adwuma mu niema na wo first kan de akoye wade e kire no aya asa bokro no bi wadwuma mu wa na asa de abetuaka sa brabo wi emfata wo Kristo ni a waje honkonkron subo de honkonkron subo waje bie no won kata bone so on kata bone so o se wo pa ho ntoma etiano wachirim o se obepra na pra yehufita na owia obeboaboa na ayuo ano e de akogu san so enti saafo no ena osoro ahemane yo enso se obeboaboa na ayuo ano ayuo no ene womo a omunya honkonkuna subo a omudi awurade asem so saafo no e de awurade asem ye adwuma saafo no esuro bone saafo no ehwehwe awurade asem da wasi obeboaboa na ayuo ano de akogu san so. Man of God, Ambrikamai, God bless you. Rapeni, Eradin Shad, I to say God bless you. Na entetene die odojashi. Etu obi a obeji nsumo subo awie na awurade wonhomo a ebe mu abotene ne bra anase ebe mu aye de awurade pe no saafo no wo mo na qualify to ahinianim. Enti John chapter 3 verse number 3 wo ba no aye kenkan no aso se wan free nsuo ne huhum anwo obi a onya onyankopɔ ahini. Ena John Matthew chapter 3 verse number 12 no to aso no say saafo no na obeboaboa modo makɔ na hinie o say abapapa no awuo no odom begu san so apata so okuani ekotwa na buro ba de e papa no na wa store odugu pata so o store no kama de obehye na duro no ahye de wonhye na duro so de bia no na wo de jale no wisie ni adade no na wo de preserve na buro no na chama wasina ntetene de wodu oja behye oja enum da eno no ye adebonyefo eno ne wo mo man sakre o madwen kora o ma magi nsumo subo o man sakre o madwen ana afi so wo mo a wo mo sakre o madwen nenso ma nya wonkonkuna subo no boni nsu ene wo mote esanse wo mo ya honam nti boni nsu ban da so bata wono mo etu wose saafo ni nyina obeka wo mabom do makogu jem atemuda eti adofonom awofoforo ya ade a eye very important ewo Kristo sadia abofra ya wono foforo ne ma me ne feeding no sa na ba Kristo mu a wose de wo firi wiase ba Kristo wa ya abode foforo ene madada na twem eti wo ba Kristo mu no esese awurade asem ene ye di feed wo so yawo akura ne ma me ne feeding nti koko anameboa bi oka koko kakra ena wadi Tom Brown echina wadi ayi kakra sa ti bedru bebi no aye macho no ono afi no ono akope apesie bi esi jaso na wadi ti enkomo ni erisana ye bedi Kristo achi a wabeya abode foforo a wafiri wiase aba Kristo mu abeya abode foforo ye de awurade asem ne feed wo so na ma God spirit ne anyini ewo mu bede obi eso waje Yesu Kristo adi waba Kristo ye ka awurade asem a ne wapie obi kura timi nya kɔ na wakogina bonten ne wotie wase wasakra preaching koso ontie wasakra babro onibi waso wasakra baabi e ka awurade asem onyina ho mpo ene na wadwen sakra ne wie peyo God spirit no unyanya bi honam su no edaso wo mu obi ka awurade asem okoso onimu anigi a wode ebedi akire bi onimu support enti awofoforo ewo Kristo mu no eye wonyina so kese
ɛyɛ de kɛse a ɛsɛ wo bia okwa sɔre bia ɛsɛ wo bia ubo Kristo din bia sɛ wonya bi enkase Kristo abewu enu nti no ubedi bɔne ana betena bɔne ana me de mmereye wo me ho ana nipa nye ntaabo ana ho ahwan Peter no mo man kaza ho Peter no mo nye nipa nkyɛn ani o ana yeso nye nipa nkyɛn Peter no se Peter sakra ne yankoto se Peter koye bɔne wo baabi kobu obi fa so ana so wankoye bɔne bi ade ntina ye ntimi nye bi. Why can't we do that? The same thing. Yani Peter mu nyina na ekodi la yo. Atemu da Peter mu di la no so na osu di akire. Peter dim na osu dim la no Peter ye kodi mi Peter so dim bi. La no a ye kana say Mary Magdalene edimu no. Eno anso no obebesia osu kodim bi. Etemu ma ye ma hunamu ade bi na dan say Yesu Kristo abewu ana owu ma ye mbone ana wose ye kan bone kira wo kan bone kira bra wo ko bosu na wo kan bone no eno ne hia eni kwa say waba Kristo ma wie no wo sa ma bone sa beto ato awo ena wakoye ekina sei ena wakoye ekina sei Yesu Kristo de na wo mo brodoso nanso emwa pa se wo de bia obetena bonim ene sesa na tie de a na won konkuna subo no won sanya nka bi yase wo da so ye honam ena de be di Kristo achi eto obi o won konkuna subo bia no owo Kristo nsa no agurade nimu no God spirit wo bia agurade nimu agurade nimu enti mesere adofonom awo foforo e ho hihie bi ena meka no se wodi ene nte se de mi kan yi a ene hwe se obetua na mo no yi yemfa honam nsoma awurade nyankwa ane yemfa honam enhwehwe enkwaje ana God spirit no yemfa honam nhwehwe yede honhom ena hwehwe honhom emu ade asikira ne se esase oye mpaibofo wabaji Kristo adie waduane ya awurade asem ne mpaibọ ansana God spirit no aye onkunkuna subo no God spirit ne ba Peter no so awurade si omo awurade asem so omo kotwe Jerusalem omo ko bọ mpaye etwen awurade bo hye no 50 days maji Kristo adi empire kro ntimi mo akonchi ntimi nye na wontimi nya akonchi ebeya dan na ensanwe honhom no eto afiromu esubo no de wakoji o sofo no bo so no obo wo so se wasakira wadwen berebe dan na tumi no ana timu ana de wo ye adwuma ne frako akoyeje obi abedi Yesu Kristo achi se obedi Yesu Kristo achi no nche se na ofie abonsanfo asan firi o machi o anasa wo hawo ne ko. You need prayers, hot one. He said, "Dear two mono, say God spirit na be permanent free wa. Ama pebi mu antia, obesa ko wiase. I'm telling you the secret. Obekọ so aso so mem. Oba bia wona ne beda. Obi edifo, eso that problem. Obi esabakani, eso that problem. Dear two mono enkoi. Honam sunu da so wom. Wasakra de wose wasakra e word but untimi nyae bone yo tina na on se Paul kan wose bone a me mpe no ene na mawie yo na ne na de na ma me ye bone e ye de timi mu no a etisi enya po wosu wonsuo mu wie a ensan esese wonya won konkuna subo enu Kristo dimu ena sade ma ni pie e true prayers so wonya won konkuna subo a untimi nya bone yo da oko bone ho wo ye mo nhyew yes oye wiase ade bia wo ye mo nhyew obefa na normal ede mesre yeah evangelist Kofi Philip Radinsha mesre yen check ya setan ne abrabo no yen hwehwem ade bia enya wontimi nyai nanso wo Kristo mu no na chese woniema akakakra ti 2025 ye kwana wie ewura 2026 mu ne mere ibia na evangelism me kase ewurade ahya ase hye ne manso ye tete abetie na ne cha no ebe ya awreho
sense bebre ba urade nam ye so kan media so na daache wanya nkwa na bebre gwadwuma very bad asori fe ko bia wo mu bia no mo wani mmere be bia okwa asori ye mo wo su a kwaji nsu mo subo wode uhia subo no a bra so ko ba wo village asofo no kwa ko bu asu opa na enya asori opa so na be ko asori we na so asori untimi nya de eye correct a oba mi ankasa me no benante Ejia subo no ye no benante ama wonkonkon akire ama wanyini wo krisum enyo obi akra na oba krisum a esese won ne nante obu hono mu a wono kra wo mmere oye honam yoni ba bebre wono mo masakra ba krisum a won do mo kobo nkrofo bi e wa asore mu a asafa safo no so amu majeja asore e uncountable dinyo bia na osakra kwa asore ya esese okra ne nante pe obi a honkonkon ti ne mu a awurade suro ewo ni mu na fa ho bon o boss any pa no a God spirit no be lead you na ema onyam fonso da na wo be nyini wo huhumu tana wreho obi timi sakra foforo pa na be wiase na nipa bia ya no asa ko ja asore safo ni nyina wasem wo mo a efa wo mo so awurade na akotwe obi aba no aba asore ni na afa wo so ama nipa kura ja asore no ye dako ene ye beka ho asem ene de nya ho na menam enti wachirem ewa ha enti eye John chapter eye 300 asor men kan kakre bi ne yanko foforo 10 abo ene de ma chiri o ye o se de wo firi honam awono no eye honam na de wo firi honhum mu awono no nso eye honhum hallelujah enti wo de hono kraye enti o se wo firi suo ene honhum mu anwo obi a ontumi enhyene onyankopon ahinim ena John abechirim ewo Matthew chapter 3 verse number 12 no 11 ho ba se Yesu Kristo ono ena ode hon konkono ena ogia ebebo Yesu eti abaye Kristo fuei asorife ko bia wo mu bia wogi ensutini mu asubo wia ana wogi ensuo mu asubo wia esese wonya hon konkono asubo eno na ebe guarantee ama watimi aye de awurade pe because Ephesians na me ati say nye honam ni moja ena enya wa ha ye ni wiom atumfo ni ahombone na wiom atumfo ni ahombone ene omudi ase odofo ususu se wo mo no ye betimi de honam ene omadi ase ana there be demons and the devil, we cannot fight them with this flesh body. Ya de won hom ene no omdi asie. Nti won bay a God spirit. Yesu Kristo si wodi wiase sunkunim. Enti me ye message bi say bon sama di nkugu fra body mfiti ase bepemne. Enti o Kristo ni bi anhwe ye no ankodi na chi. Anase onipa da se ni bi anhwe ye no ankodi na chi. Awoda me wo that topic. Enti no John amiatia se oha yenhwe Luke chapter 3 verse number 21 enche na me pon Luke chapter 3 Bengazi good evening na pom to say Luke chapter 3 verse number 21 o say Yesu osubo na eba say obo oman ni nyina asu no hwan ne ba se John ho asem no kama John ebo oman ni nyina asu wie no obo Yesu nso asu na obo empire no osuru bie na honhon kronkron esane honam tibia mu etise abuburo eba ne so na eni bi firi soro ka se
wone me doba wo so mani. Awofofro ehun teachings na me ne won ye no Luke chapter 3 verse number 21. Yenhwe English verse no Luke chapter 3 verse number 21. Was say Jesus is baptized. Now, when all the people were baptized, Jesus was also baptized. And while he was praying, heaven was opened, and the Holy Spirit descended upon him in bodily form like a dove. And a voice came out of heaven, "You are my beloved Son. In you I am well pleased." Was it John ebo wonu nyina suwie no obo Yesu Kristo nsuasu. You see, so why say oti awurade na ase na hunyi nsuo so bo obu okra oni asoro bia ne din wo no azo moko no kobi da bi yeje ne shaworofo and the sase wa asoro na wokọ no yebo wosu. Yes, ji nsuo so bo was it ebra Yesu Kristo eji nsuo so bo wie ye se pe ena wosoro bieye ena honhon kronkron, the Spirit of God esane ye honam tebia so nipa nyina ho se abuburo tebia so ena ebesi Yesu Kristo metri so sebesi na pampomo sebesi na betri so wose honkonkron sane te se abuburo ebesi ebane so. Yesu movie no a wo mu yene na ya na ehun se abesi na beti ha. Yes, the sebesi na pampam ebesi na beti ha ye de eno anse ebane so isane te se abuburo form dove another dove abuburo emwa wo mo hote a ewurade ede wo mo eye adwuma pa abuburo emroma ujai. It also daye na ote hu samu amu ani bi we also daye na bia ase wo ye nwan ese wo no o call no efa asofudie obitime so daye na ase abubura besi ne so the Spirit of God o ye no bompa ya urade be obi. You see enti samu ano wote hu bi wo daye sumu a urade eno wa pama na so person no nya apam bi abeso da na tin nantwie so aponche pam ene zamwa ne de danger wasina wo bo Yesu Kristo asu wie no honhon kronkro besi ne so se wa mo Yesu Kristo a asu a enka honhon kronkro no ka enyi ne hu adi ma ye hu ewom se we onyankopon ti asefo bade nanso ka na hye no so se ye wo ni nipa tibiem. Yes, ye wo nipa tibiem ti no ye honam enti de boa Yesu Kristo ema ni timi eye na dwuma wie ye eye honhom no a the Spirit of God eno nso ogie subo wie ye no ene betena ni mu na wo ya bofra de na awurade nim no. Yes, na onyankopon nim no say we the chosen one, but all be ye na dwuma no na esese Spirit ni descend eba ne so yi. Oh shame we ya urade dia dada wa tworo no ne ngumam dada say we ye ne dia you are part of his children. But say wa imagine so mo subo ana say we di Kristo achi no wa matri ni a ewie pe ni nyina nhema e wo ho a bonsam be se wa ba no bonsam be dano basi sanema ita dofonom ensuo mu asubo ene won konkoro de no eye ahyede ma o Kristo ni bia se utimi nya bie eno na e qualify mo wanya obeye awo foforo na se abode foforo
awo foforo wanya bi baako nkonya baako wose se wanfiri nsuo ne honhom mu anwo wo pia onya heaven ko enti Yesu Kristo ma no kwai ema niema we mienu ye adwuma wo na brabom the same thing as Peter no ne asomafo etu omo gigi nsuo mu asobo wie ansana honkonkono no eba wo no so etu orofo enchirechire mu da ho check wo de honkonkono no asobo no wo bi awofoforo no wo de no senete waji Kristo adi ensu ntimi nya abone yo waji Kristo adi ensu wiase obi aji Kristo adi wiase wonu mu cheze be kura me wiase ne kura mo sabre wiase bronya yi wa fa bone bo be hia na ayi bi bubunti hyenhyen ye di bronya na sister unye serious o unye serious unim honhom ko a wo ya na dia enti na wo di wiase achi wunye hunu honhom bra wo ya na dia enti na abo bra se wiase ni wana ka che say Yesu Kristo ya woni December Jesus Christ ya woni December no ko ya research na hunu da wo Kristo Yesu Kristo ya woni December enti mfa hon kwa hihye wiase ne niam mu niam bi emma Awurade adom no emfiri won nko ya Christ December an won kan kire se yen celebrate bronya won kan kire se yen celebrate Easter wose ade a yen fanka ne ye the communion eno so na ate Awurade na ase ade bia duro wa sofo ma wose mense sofo ma wose mense sofo ma wose mense emfie nani communion wini bidda. So how can you tell me, or how can you tell Christ, how can you tell Holy Spirit to say, wo abodi afoforo na say awofoforo no oka ho bi wini bi da kura no kura na wa kwantene a enke hadwen ko ebia na ba bia wo no sofo bi enu obema obi. But yes sir, as I say a kwai no yetimi fa so pepepe awofoforo in Christianity onamu obi a ya wono foforo bia wodan na awofo asem bia na awofo no beka kire ni bia no wotie akwara ya wono foforo asem bia eni de ne maame de betete no eno no wofa erisani yani aba Kristo mo so resese ye obedient to God's words esese ye tie de Awurade ka eni kwanse ye fa yakoma den kwan so Awurade say betime de meye ni say Awurade aka say me de meye ni say it shouldn't work that way. Enti Luke Matthew chapter 3:21 wasi hon konkuru sane te se buburo eba ne so the spirit descended like dove and a dove eba Kristo so ena ni bi ka se we ni me doba osomani montie no ebra hon konkuru ba Yesu Kristo so no eno na obo asuwie pe won de ne kwa sra so se bonsam kwaso na nhwe se ampa we well prepared, we well qualified according to Luke chapter 4 verse 1 coming down. Was won no eba ni mu no a eba ne so a ebe share ne ma no e de ne kwa sra so se bonsam kwaso na nhwe Bible say okoye no Satan by na obe teste no sam pass wa sachira am pass gospel titinemu orofo ebra me no mie no sachira ye na yesi abedi Kristo achi no isanse wonni honkonkron anase nipa na nya honkonkron asubo no se de Yesu Kristo asam kire ne ntino on se so we bai no ahwe ase boni bi bobo ba wo
o kwan no waboboa no wantime ne so nim wahwe ase wom de wo bia won konkron abɔ na suo ebia no ontumi nkoye bɔne ya de stamp watim so mekan ya kyerɛ wo ontumi nkoye bɔne Yesu Kristo ji asu bo wie na yeva no koye bɔne anase ya tworo ba abrum so koye bɔne Peter no masomafo no enya won konkron so bo wie na hefa no ya tworo sɛ Peter no kodi nkwase ade bi. It is all our life on so now from say man of God no from say we Christiani na odi awurade achi na wontimi nhye wo ho na makono so na mmere ye atwa ho ahia na bone totototo wo a wadwen sachira ne huhuma apam na awurade wo ne enwie peye. You need to repent fully. Kodam pa bo mo sire awurade tumi na ho mesuro bone metere mo nyasa ba ebri kwadwuma. I'm telling you the secret today. Enye platform bia so na no krense we ubenya. But me evangelist David Nyankopon na soma me anase Kristo na asoma me se meka na asem oba so na wuti e beboa wanti a na wie madwuma nyiri panyina na beka. But I will tell you how comes to be a man of God na obe wi ase yese wakọ fifi wo bi onu obi akoda wakọ fifi wo bi wakọ bu obi agini sika wakọ yese ne nipa dom da so dinachi e defend no ana menyentabo ana nipa nyentabo no kure nipa nyentabo said Peter no no nyentabo ne nso mutimi etena se wo manfonso ne mrato bia nto wo mo saa ne twase me no mienu so yeye se wo ja wo abonsam be wiaw owure fo seconds obonofo no be wiaw obefa wiase ne yema so achediem aduanim enkomom. It is all be wura Kristo sumu a enkomo kra yete so susudi nkomo ena nya achede bia na yeje ena nya aduane bia nso ne yedi ena nya ba bia nso ne yekro se wanhuru sa niema we ya obonofo no befa niema nkitinkiti bi so asum fidie mu akotom a ubegye no guase a okra ubenu ho so be wiase enti won konkuna subo no se wunya bia awurade ma nimdie ne nyansa bie wadwim ama wuru papa ne bone mu sunsuye. Don't say yes Kristo we oye na dwuma sa wasi ohunu de woni pam do afa no wanto edipa so afei asuafo no farisifo no timi ehyehye asem bi no mo de ba no wadi ka hu etifidie bi o mesum wo kasa mu no na ho mo na ka kire nse we no mpese o mo kire ti kasa e kire wo. Mam Jenny, God bless you too. Yes. Enti look Yesu Kristo agi asubo no wie ye no. Oto se honhom no de ne kosere so na bonsam koso no hwe. Yes, enti yen ya begi Kristo adie no. Se enya onkonkura asubo se unya bi o bonsam kwa koso hwe. Na se die hu ne se unya onkonkura asubo ni bia so hwe no untimi ntintimo da obehwe ase. So when untimi ntintimo da obehwe ase wom. But the sense say Yesu Kristo a we yedi kanfo ana se ye hwe na no mo adi na chi ye yin wono no won ne ba ne mu no so we bia wo hia bia otimi di su nkunim because of the spirit e ka honam no kwa ntimi mo ne boa Christ etia baji Kristo die no mom ye hia se mpa ye nsere wurade se hon konkunu so bo no omoye bi na yetimi ni na hyade so the spirit of him no omoye bi also wakachira hwafo na sema ko minya munyanka mesoma agya no bo hye namba oba wona be family bi no ode abekyerekere mo eye no kura honhom awiase ntimenye tio eye no kura honhom a awiase ntimenye na entumi nso da kozo ni wiase ni twaka se wa nya bia ehu ene na be ma bebre akrisofo bebrebe enya nkwaje. Yes, akrisofo bebre nya nkwaje because omo lack the spirit of God. Bebre nya nkwaje because omo lack the spirit of God.
Hon Konkro so bon dodo na ni bi. Obo okro ye sofo eso sa wo side chick. Why? Or side chick. Okwa sore okokwa so kofa yi ye kan say entade nketenkete adwamantade no abeton. Na no me se me kwa akra kwa ya ade me se sofo mu a sofo nipa tene nase e okuta bible wa bia ba ana wode ama nipa bi omo ene brunyen kwere sofo wa bia ba sofo a wa bia ba asofo birim deal with cocaine enti ya woni ma bebre hono mu a ekoso wo sumu ase a ehuma dasama na urade tesoro no aye din enti mesra dodo aye hia se awo foforo no momia momode ne hwe bi akira kwai unya bia unya pesame nkumnya yes ka no kona nka bibia ba ye na dia unya do frupe wani miru bi hwe ogungun so bo na bi no eyi fia de bi afru mu eyi wonam su to twene ema wo focus nyina ye Christ ene na asem ene ho da wubo ene heaven obo afoforo uso nipam odwini nipa nkwaje ho nipa asem ye omobo soten komara asem pacho nipa asem eye omobo odwini afoforo yie die ho o hwehwe afoforo nkoso ho odwini awurade asem ho de bia o supporto awurade adwuma o make sure say awurade asem betum pon o saye mpa bofo ehwe twuro nsem o de asem che wakoma mu ye fita onyiro obi ho adwempone wo ye setie ma awurade asem udi Kristo asem ne bobra wabra ba wo foundation wo life no wabra bo na wo mu na nkasa no will live your life by the word of God. On fani pa brabo anase nipa niema bi na ye oniema no. Enti Luke chapter 3 no verse number 21 no akire esubo no ayebo a ibenya God spirit se hon konkoro no ebetina mu hwie a abraba a wo bebo ni ntino ene su ene ban a wo beyi na die ntino na awurade akan wo ede wafra ne mano ho. The children of God no odo beka ho. Yes, wasi wan free so no huma ho obi a ontimi nya onyankopɔ ahemie enti ansana obekɔ heaven no na watimi anya nsumo subo de tosumienu nkonkron subo no wanya bi wonya nkonkron subo no a eno na ebema watimi aye de awurade pɛ adwensakra na wonya ya kwaji mu asubo no honhom no ena ebe kyerɛkyerɛw papa ne bone mu nsonsoye we nye enkoye we ye tuanamo we yesei enti ebra honhom no boamu aye ene papa no na awurade nso ano aba wo so anase wonya the symbol of Christ anase the spirit the symbol of Holy Spirit ubenya won konkora hyenso die bi ewo ho huhumu ene obi owani ene ehu na awurade akan edo afra ne ma no ena na no meka se mehia guy bi se bra bi anu woka chem se me ba no ho sensuma bi bomo maso a abofo atwa mo ahia meba o hia menchia anam se menchia ho ho nsem wo started so come honsem we are so for penny udibia no danke Williams mo kura ma we are so for penny pa edihwe ho yi na tumia kura wo no enye tumi keto emesika sika nibre mo abrabam ade a ebebre wase enema mienu sika nibre ana ma nam se no kura de eda baby kura eto ma ware
na me nkudi sa nkwase ade na media so na bewe na ojawura evangelist bi oba TikTok pa si a friend evangelist ojawura oh bre ya oh wo she ode wo ma me nko ni page na men send na yi ni mfama na kokohwe yesi ababa wa bi na chese enya senketo na yesi ko de na faso pa so de ne ko guest house bi yesi wo ayi akire wo ayi adwosu akire wo baabi yesi wo ne ge na akwada kura ma ge na kura anyem kura ma de media no so wonte empare ye Nigeria ni no de nsa ayese tofia kwa so ra se yesi na wakoda da obi na wagini sika bi a waje pa nya senketo a ene yesi emodimpo sika bi meme kwa me empare me yede no kure ne nam o yede no kure ne nam ye ka urade sura ye wo bi zora se because ye penkwaje ye dise binomu a omo ye nema osumase no ma sa pepo ma no betre media so ti se de hwe ni wo mo ho no ye serious me meto am ye serious o minyam djumam o wa dwen se o betre bibia asembeto yes asembeto e de pese ye nyankopon adwuma ma na ye nkosuo nti ane apa ye ho achi a nokurem ye namo a ye bo awurade asemu dawuro nokurem di me no hia a nokure bi awurade di ama me be ma ho ana yo adwen so be so ma hwe a unyame sikemu unyame e masemu unyame e de ai ana yo adwen se wo de asem bia nkomu bi unyame ti de na de bebre mase de na de begum enu mase se o focus eye on heaven na uhunu obotaya ana se dwumadi awudie ene ba bi a wo kora bibia no ma obonfo no betima hyehye ede aba ede abere wase enti me my ready say ye de awurade asem be nante aka no kora nsem sa akire nipa e wo media no so erisana me pese wa life no so bia wo ye awurade adwuma ana se odi Kristo achi wo ye Kristo ni bia no live your life by that way many people bi anka ho nsɛmone enkote kukom kudim kwase ade bia pacho na ba bia wona mu bia mani pa nhunu Kristo fra wa frɛw ene a wo foforo sunu a ewu mu no sɛde ete aye Mr. Wushu ya na eyo ya papa se meti se obi bobo brebi sa nyema no bra basa ne sa nyema no a ya na hadwen eno nti ne yesu ade we se awofoforo se wo life no so ana se wote sa si santentem wo se sa urade de bechew o de boni bia che nti no se wantimi ansesa ma God spirit ametina mu na amfo anye de opa dako na no ana kana na obeku ato atwere awurade na beku bozo won se owosu ni mfaso obeku ato atwere ti ya de ahote ne di awurade achi e de ahote ne ye awurade adwuma yes enti she wonya ahyensodie ne bi wie a afei na awurade aka wo edo afra ne ma ho John 1:12 wase dodo a woje no wana woje ne dindiye no oma wono mutumi se omeye onyankopon ma ya emfiri honam ene die nipa pem not by the flesh wase oma wono mutumi se onzo wase dodo a woje no dodo a woje no wana woje ne dindiye no obi age Christ but wanyi ni yes so woje awurade dia woje nsuo mu asubo ho nkonkron no nso eba wo mu
When I was in Dindi, and any one more, they are willing to follow the steps of Christ. South one a God spirit, you know. Obia de Christo di what you rather now say when I'm soon with you. Your baby and way, we need but I be anti or the jazz or if you're. We need but I be a no answer a could be. Me mammy wa, I don't know about Jimmy Yenti Crown or sorry. One could be a Becca's or a Bonsam or bear fool if you're and or Bapan Wakwaya or journey a sorry bush. But every Christian be assessed with Yabutebi Edisuanism. Obia or Botaya or the Bien Juma, Obia or Botel or the Coscu, Obia or Botel or the Court or the Tukai. Obia on the bottom of the water. Sana Christo Monoso ete. As I said, we aim on one thing. We focus on one thing. That's heaven or eternal life. And kwaje with Christo. And in your Christo for you na botaya and a bush and some rane at the amai. Enti or say ye nyanya insumo subona on konkono eba yemua. And no more na ebe qualify yea. Ama yetimi ababeye onyankopon ma. John 1:12. Dodo a wache no. Wana waji ni dindi ye no. Wuji awurade dindi say pa afei gospel na betra monti awurade apede na obe. It is a wutimi follow the sense of Christ and so pe na wakan wo edwa fra ne ma. Na ansana awurade ebetimi agi obi atum se woye ne ba no enough I just said obomoden se obetwe ho afri eniema entini nyina ho it is say your life we so say yagitum say ye awurade madea ene esese ye hwe yie na ye twe ho firi nioma bi a entino ade bi abone bi o se ye twe ho firi o se dodo oje no wana waje ni dindi ye no o modumi se onye onyankopon ma enti yaji nsuo mo subo honkonkron so abebo yesu enti yabo yesu ni de na chese automatically yabe join the children of God yabe kan awurade ma ho spiritually yabe kan awurade ma ho obi ebeye awurade ba ewiase abrabobone onkomu biem awofoforo ho asem na me no ka no obi ebeye awurade ba eniema ye wiase fia de sha nipa no onka ho bi enti 1 John chapter 3 verse number 9 ye hwe asem bi ewo ho 1 John chapter 3 verse number 9 ye hwe asem bo enchane mapon ye hwe asem bo 1 John 3 na ye hwe asem a wo ka 1 John 3:9 o say onyankopon fam abaye no onyankopon fam baye ene boni nhia tio on say John 1:12 no say dodo a waji ni dindi ene beye onyankopon ma good ana 1 John 3:9 head ene say onyankopon fm wanka nipa famu o say dodo a waji no wana waji ni dindi ye no ofre won say onye onyankopon ma ya emfiri hunam anase emfiri moja anase de hunam pem nemum efiri nyankopon John 1:12 ya emfiri de hunam pem nemum efiri nyankopon ana 1 John 3:9 no o kirem say ene sanete de a onyankopon fam ebaye no se onyankopon fam ne fam no emma yese ye onyankopon ma ye onyankopon ma na se ye frɛ wo se onyankopon ma ene ye no onyankopon fam no yese ye ne ma no sa kasa na ye ka no ene boni enhia mama hwe English no na hwe bia no ka asem bi oh mama hwe English na hwe yese de osi ka no e wa ha 1 John chapter 3
we the on the one can. Okay, one can. Or head in any ever the Bible no has say. Tio John 1:12. Dodo a wɔgye no. Wɔn a wɔgye ne din die no. Wɔma wɔn mu tumi sɛ ɔmɛyɛ Onyankopɔn ma ya emfiri de honam pem anase de mogya pem anase de honam pem nemum efiri Onyankopɔn. John 1 John 3:9. And was a sanity idea. Onyankopɔn fam ba ya ne bɔne nhia. Enti sɛ yɛse yɛyɛ awurade ma Onyankopɔn ma ne yɛn dia. Ɛneɛ Onyankopɔn ma abrabɔ ɛne bɔne nhia. The life of children of God ɛne bɔne nhia. It will Kristo ni bia wususu se woye Onyankopɔn ba woye awurade dia bia no. You have to be careful with your lifestyle. Ebra woye wabe Kristo ni bɔne bia e bɔne emu nketo ane adante mo kesi o e bɔne. Osisi ya be yi Onyankopɔn ma dia yenhwe wuru se ya bra ba ye bono ene bɔne nhia. Adie bia ye bɔne adie bia no ye ya bra bono ene bɔne nhia fi se ya be ye Onyankopɔn ma na ehun asɛm te sɛ ehun asɛm te sɛ abafonom ehun asɛm te sɛ yesua de ehun asɛm te sɛ yetimi twe ehun fi bɔne ho ehunu bɔne a yem hye ye dwane anase ekohia no se onipa ntimi antwe ne ho amfiri bɔne ho na ne yemu anhyehye no wɔ bɔne yɔ ho a ebeden na sa nipa no timi de ne nsase ne bo aka se wo ye awurade dia mi wa nso no eye nkontompo te na no wonam Jeremia no ne Isaiah no so ka se oman di wono ma no fafa ne dimini na enso wo makoma no ehia mi awurade no atwe ne wo firi me ho kwachichi adofonom awo foforo ehon komo na me ne wodi se yese yawo ya foforo wo Kristo ya pa enwo achi afiri wiase nkekayem ewiase nniama ensem fata mfaso ni so emwa manipa krankwa gyenye enya nyina so no ya pa enwo achi afiri mu a adofonom mom yenhwe ye frɛ ne ye 2026 ya yekowuram hwɛ wo frɛ ne ye. Be mindful of your calling. Hwɛ wo frɛ ne ye. Be mindful of your calling. Hwɛ wo frɛ ne ye. Emma boni subia emetom MKB fireman, God bless you. Na pom to say hwɛ wo ye. Ene si gyina ye pa ema wo kra nkwagye. Si gyina ye pa ema wo Kristo soma kwantuo mu. Enkasa ba bia wone de open na beye sofo ni wo evangelist ni wo eye urade na wo ye bone a wo ye titia no wosese ya beye urade ma de a urade ma no caution wo ho wose ya bra bono ene bone nhia tie verse 9 wose obiara Onyankopon na wo no John 1:9 John 1:12 ena John kitenkete na refer ye no Onyankopon obiara Onyankopon awo no onye bone obiara Onyankopon na awo no onye bone efri se naba etinimu obiara Onyankopon awo no onye bone why ni de awurade awo no anaso Onyankopon awo obi Onyankopon awo no ene obi a waya willing se wode awurade asem be ye adwuma wapa no wachi afiri wiase ne mu keke bone ho waje nsumu asubo God spirit abetena ne mu odi awurade asem so wana adwe so be ye de awurade pe oma honam control no obema awurade mom na control na brabo wafa Yesu Kristo se ne kra na genkwa na awurade honhom etinimu. That person is born by the Spirit of God. Je Onyankopon awo no onye bone adentia because that person is being born by the Spirit of God according to Luke chapter 3 verse number 21 hobano onse kenkan Luke chapter 3:11 hore kan and verse 21 so kan
Die Onyankopon awo no onye bone, because that person is being born by the Spirit of God. Was onye bone if we say naba etinimu, the fruit of the Spirit is within that person. So that person cannot sin. That person cannot sin because he is being born by the Spirit of God. That this situation woman was saying no kura won a ewiase ntimi enye no na oba obeyi wiase aten e wo bone ho. Yes, Holy Spirit ni djuma die no oso obeyi wiase aten e wo bone ho. Bone ho e se me awurade wo munyimi di eni atemu ho fi se me ko mesa ba biu. Na ade a ebeyi wiase aten homa ebeyi wiase aten e wo bone ho no eye den e na oso wo timu oboa ama akoye bone. That's the question. Ade homa eba abeka setia bone ti o wo so ye onyankopon ba awurade atimu ne honhom timu wo ye awurade dia an wo se de me awurade me honhom ti no mu no ontumi nye bone ana Yesu Kristo se okura honhoma ewiase ntime nye no me soma no amena ba mo nkyai oba obeyi wiase aten e wo ne bone ho ani atemu ho efrise meko mesa babiu ente honhom a ebeka se tia bone ana wo se ebiti mu na ebiti mu a wakobo adwaman ebiti mu a wakofo obiyiri ebiti mu a wakobo kronui ebiti mu a oguru bayigurei ebiti mu a ahoye a mansotwe pesaminkumnya nitamone ahye wo men ani wiase afonfa niema ani abosonso wo mu. How can you tell us say God's Spirit no ebiti mu? No, I doubt it. Ebiti mu, but eye nada na wodada ho. Eye nada na wodada ho. Na urade asema ka chese ma ye nada ehu na onyankopon tesoro yensi na twetwe. Di onipa guo no eno ana obedwa. Odofo met John chapter 3 verse number 9. Wasisi onyankopon ma de a onyankopon ma abrabo ayebon eni bone nhia. Eni bone nhia. Enti ma bone meo eni bone nhia o enkonem ni kuruwa no enkotena dua na se enkogye mframa enkufra ne ntoma enkohia no nkoye na tu mani ntwam nko wasina wo bia wonyankopon awo no said John 1:12 kan no onye bone every say naba etinimu the fruit of the Spirit etinimu na on to me nya bone every say onyankopon ena awo no on to me he cannot sin because God awurade na awo no onyankopon no ebra onyankopon wo Christ angojina ba bia nya bone da eto kan John chapter 40 verse number 30 ebra woni asuafo ne din komo sa wo se hwe ewiase sudifo no ye bonsam no oba na ne hwi bia ni mo ni bibia ni mo bone ni mo enti ni bibia ni mo Yesu Kristo jina ka kire asuafo no John 14:30 wose bonsam oba ewiase sudifo no oba na ne bibia ni mo bone ni mo eto wonya bibia wo me ho onya bibi mfa mom kwadu ni hwi ni mo eti mo miye nko hwasema Yesu Kristo kayo na yenso e obidi sika ma se chena nipa no a wona na ekoba no nso nyane de obobo de ahebutom wasina on to me nya bone efrise wonyankopon aba etinimu verse 10 wasi wemu na maye hunu onyankopon ma ene bonsama wemu na onyankopon ma ne bonsama dadie wemu ene ye hunu onyankopon ma ene bonsama enti wo bia on to me nya bone bia e represent us onyankopon na won fi se na batinimu ana wo bia wote Kristo nase na wo setimi ye bone na ne ye monhye no bonsam na won fi se bonsam ba ene tinimu now ebeye den na wo hunu se
bonsama ana wuwe na naba ene tinimo. Galatians 5:19 kenka honsama. Galatians 5:19 unya bra kenka bere konti mitwaso. Nyabotana kenka ho. Obi a bonsam woni pada. Oti mosu ni pada. But the moment ya onipa da sani bia besen frɛ Awurade asɛm na wɔn fa Awurade asɛm nya dwuma ebia no bonsam be fa nipa koro de ne ye de opɛ eti wɔn mo bonsam awo wɔn mo dɔɔso ɛwɔ asase so ebi wɔ Awurade fie. Galatians 5:19 nyabotre na kenka ho. Galatians 5:19 o kenkan ya wɔ se honam nnwuma ne de pefee adwamamo efi krono sabro wan wose tie ore ma menkai kaya na mawie. Galatians 5:19 wose eni adwamamo efi akohwi abosonsom eduto otan akayo ahoya abufuo apreapre kunsum empapamu netan ensabro agobone ene de etete sa na kyese we no kura no Bible na nkene nyina o se ene de etete saa mambeti nyina him ensem ni nyina wantworo no ha enti ensem wo no ma God spirit no na kyerɛ se we ye bone ene de etete saa obi pesu otu kwai wo se me do bɛkɔ no wagye sika di na kosi Dubai no wagya no ho danka kraka ebu na as a prison for ne gum na wagye obi sika na de obi ba fa kwa ho so wo se ene de etete saa eti de etete saa no kura no ye kase ye twera enko twero gungrum edoso papa oba wagye be sika di no onwan be ma wagye oba di no onwan odine tukwai odine sim afo obi adwuma wantua ne ka edoso bebre ade bia wo yetie nipa dasani bia emfa no kwa ade bia wo yetie nipa dasani bia eye bone. Yes, ade bia wo yetie nipa dasani ma wonua bi ti nsuo ma wonua bi kwa adwendwim ma wonua bi kwa haw mu bia eye bone ma o se ene ne etete saa tie ene ne etete saa yenemu na me bɔ mo kokɔ sɛdeɛ me bɔ mo kokɔ kane no se wona wo yesa eniema we wona bo sa brabo we nyina omunya onyankopɔ ahini omukɔ ha bia enye ye. It is unkrofo we na wo kan Matthew chapter 3 you can say Matthew chapter 3 verse number 11 hono no a wo se onyankopɔn John edi adanse no wo se Yesu Kristo husu apa wakuran obepra na prayer fita na obeboabu awio no de akogu apata so na ntete ne de wode ogya enum da ahye eti wo mo bo sa braba we no eno na evre fe se omo ye ntete ewo urade anim abroso ntete awio so ntete emfaso ni won so eti ogya ne ye de betum ahye wonom efre so omo ye bonsamma omo ye honam ni bia so nyangwa because honam ade bia ye bone obi a will live in a life with fleshy ayibia no bone ngwa no ye but ode ho bo bra bia no God spirit leading the life obi an oye de Awurade pe ti nkomoni wase we mu ne ehunu bonsama ne nyankopon ma enti men kan kire me say woti Awurade na ase ye bone a eno ano yes so you can count yourself say you are a child of God and maybe bia na adam eno no be ka kire de achi say Matthew 7:21 say bebre edibidi be hihye nkomene so daache bia no be ka kire so onfrim so nko omom ye ne ma entre enti esase ahwe ho ye say ye frɛ ho say awofoforo ma abode foforo a mom ye hwe ye life say ye 2026 ya yewuram emfa bone nwuram emfa bone nhase emfa bone nkowie ma ho nkonkron no darate obibia mu e ma wuram fi ho nta pacho ifri sabre ko yempa bofo na hyase bompa e kire Awurade se Awurade ma mon konkure suro bone Awurade ma mon konkure suro bone Awurade ma mon konkure suro bone wasam se de ne ho te na wotene no woni benya nkwa obonefo bi anya nkwa wanim Awurade mpesam no nante se de Peter no nante ye Awurade mpesam no nante se de Hana no na nya sa impact no fa bompa
na wonya wonkonkunu so boni bia no won ma awurade emfa no tumi nka ho ma wontimi ni so ni yes na ebe kire de awurade pe ene de awurade mpem nsonso ye isra awurade se o mayibi wasi wemu ne ewuru onyankopon ma ne bonsama emu nsonso ye enti bere so ne ewuru onyankopon ma wasi na omuntumi nya bone efri se onyankopon aba hom na ba no eti won mumu hom na ba no enso ne de na be confirm Galatians 5:22 the fruit of the Holy Spirit odo enije asundwe abodwochare eyemie papa yo gidie ojo ne ni da ho tio last verse no was na wona woye Yesu Kristo dia no wona woye awurade ma no wabo honam ene ne nhyeso de ene na kono asenuem this is the Bible. Our fufuro, the life of a believer watching Jesus Christ dia when you're born again. This is the life we have to endure. Abrabo esasiebo Jesus ye yinadi was a dodoa when Yankopa won when you're born if you say naba etinimo the fruit of the spirit esasi ye di woni padiem odo enije asundwie abodwochare eyemie papa yo gidie ojo ne ni da ho wo se emre bie ne wonuma etia weerum na wona woye Yesu Kristo dia no wona woye ejane dia no wabo honam ene ne nhyeso de ene na kono asenuem Galatians 5:19 ensam na ewo ho no wabo na asenuem wabona senuem na ewiase beye kobekọ sede kura saafo no ntwa wo mani nkobo sa abra ni bidra if you say God spirit and lead you on life and na dwe mesira urade hye sa honhom a eye kyenso a all kan ha no urade nkyem no mienu bi na ewiase beye de asne asikyire ne wompo a omaye nkudi akire bonsema polish wiase a polish ne fe akwese ka muna esi yaye latest ya obi antwi date woroba esu anete yam na wano mensu ho enye nkwada asem iti adofonom awo foforo enema mienu ena me gina so ena odi nkomo to be born again and not for se yese ya awurade dia ye awo foforo abode foforo dia esase ye hwe nsem bi ni atotu ye ni maye utie me o hwe me onyi nsumu osubo hwehwe kira kwa ne pebi na je uye pe ye mpa abofo na God spirit emetena mu God spirit ne betena mu a e ma osuro bone e ma ye no kwafo oti Kristo na aseso no kurese wonka bi ba gogora yoni bebo no ne no kura bonza ho one no kura bonza ho no kura nam temere no so nam kran one na bonza ho da so oti Kristo fie enye enti aha ana awo foforo ho nkyerɛkyerɛ no medi esi awurade ya tomo a ɔkyena eyi fiara ɛno nso awurade boye ya na omaya asem foforo de beba kwa bia so ye beba live Ghana time 8 p.m. and I ba life de bia yentum jese bia emergency bia ba na bia emergency bi na ye ho hwenye ye dia ni apewura de che ono de ache nje eguso a mediane osabakani David True Faith Church International Kumasi Sokobai Wood Village ana me pacho me wo se osabakani a dane de nyina me ba media so eno ebeche ewurade asem ye bote nyina se ye nyina ye betimi ne ewurade anante na dachi yebenya enkwaje ewo Kristo ewurade mfa na asem so ensiesio wone honam famu oma won konkron na onfa wonye de ono no peboni bimpo na eguso a ye ya enne ewurade mfa na asem no so into asemai na awofoforo honhom no wonche yembi hon konkron ja na oso de bebo yeso no onfa bi mo yesu
na emwa ye na hunamu aye namu yi yentimi enye de Awurade pe maame mama Awurade insha bebre medase Awurade insha medase Awurade insha bebre di Awurade ya domo a ochina na yebeye watch night ya no aka no days aka no ochina Sokoma Woodbridge watch night twato koso ni yede homeda so next week Wednesday and ye share your convention ase ehia mo kese no ye share ase Wednesday this coming Wednesday ewo adwoso and ehia mo no eba so eduru wa ye behwe se ebetuma twa TikTok live no ye ntimidia ene na chese ayeka ye ntimidia na se ayeka ye bomo dance ebetwitwa bia na ye de batoto YouTube honum na bibia etimi ayeka ma Awurade nhira mo nyina ba bia wo hwe me free ye bia no Awurade nhira me mpa ese ensuye ewade nyina mu omfa no tumi moae na yentimi nyade ono pe ena kakra akai desi akai mesre Awurade so fie nyina entwa so dwem ba bia betua no mafa bia so befro ka so be nam fom wona ye so wadwuma mu eden bibia mu Awurade Yesu Kristo emo obi bia ho bai na asudwi ene obi bia entena ewiase ne yete ewiase nhyehyeye no a ewo ne wo mu a na ebi aba befa ye ho eti memamu nyina afihia po afe enkometo ye afese se na yete nkwam eye ewiase enchi a wo mu a ene de wo de a ebepie na yakabi na bibia etimi ayekama abronya no ne yenkwase abronya no de yenkwase aha nemu emu achede ba ye beje ene de manka na beboa na se wo che evangelist adia na me se brunya nti da bi enye brunya no hia na ni brunya na behia ana me ba jo me boa brunya na ni na behia wo ga wo tim so be chama de dada evangelist wo be chama de dada ya se brunya na ni na behia nti nka se sofo ene de sofo ji brunya de da bi se sofo ina ye ni brunya ye ni brunya me ni brunya aha ne momno che na be chema de na ne brunya na be hia ntia no de to adwene mka se o ma brunya na twam da bi fabra next week mi ko nhia mu ye nkoto azo to da ne de bi edi agro ne de afam ne asere kakra Awurade nhira mo nyira eguso e bompa de atamochi Kristo enhwe bia so ehom masem enda kakra ka ehwe ho so ye ebre bidru sia na obonfo ne nani abre ba bia utua na mo fa bia ye careful ofro ka ye careful to alolofe enkokasa kasa ne metini bia nkotwetwe bibia ye bia no tutu bibia kama na ade bia nkoye bia wo afiwe mu a mesraw emane haw endwendwen bebre ebre wo yanim bia na DCA enema fama wanka ebie wo yie yes enti hwe Awurade animu a na minim hye ena kakra ake enwe ene de bosumi ebe wuram 2026 yi afofuri minim hye Awurade beboaye amade ye hwehwe no yensa aka Awurade nja ma yemo empire ana se obi wo life no so na se bi oba be join ana obefra baso no oba be kan bia mi nsi kwa obetuma request abaso be bompaye manusipe neso obi ama so a na ye the life no aba na wiye ye mompaye atiasefo nyina ne daso no Awurade Yesu Kristo o sore mo piesie wa wote ase dada ene anadwe ya da wase shiwa no munya mebre sebra ne so odu tumi no na so akaye na waboaye ama yeti wonu masem ene wa me yesua ade e de afa awofoforo wa me won sampa dodo no a enyenya awofoforo Awurade mesrew yeni ayenya abie no enne fa nkonkru tumi ne boy Yesu nkonkru jano wadaro mafa bi boye nyina Yesu Awurade yesrew nkonkru no fa be boye nyina Yesu epesi ye de wo Awurade wo pe epesi na wonante epesi pu wiase no abrabo bone eti Awurade yesrew ma nkonkru a ehye Peter no muden na wotimi gina ma no kora no awie bremu ye we wiase aye den adwuma saman kura na ho aye den se nkonkru nkan wontimi ni adwuma mu no kore te Awurade koso abehu imgu yemu na ma nkonkru nye kaka fo wade nyina mu ntimi nyina enye de Awurade wo pe
na woba ye nyankwa hye ye nyina ye nso ema obonefo no mese ye nyina so wa mo nipa se omra me ye obonefo ne ba Satan mo nipa ene wa beye wabeka se me mane we nemom eya abrabọ no a ene ma ne ko wiesa nti dodo e wo life nso nyina na Awurade ka ye ne hu ye mbo ye ni je wasem ho nti fansa ka ye nyina na se ye nka wo ma ho mpo a wadawroma hu ye mbo na bre yi mu de fa ye ka wo ma ho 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 said your obade sefo no ka se me mfata se obefre mo ba biem no ye de ampa ye mfre ye mfata se nka obefre oba biem nanso abrante ne ka sa ne papa anto na ntwene ogeno sa de ne ka ne ma ho eye ni yie kura chen ka ne no enti wadaroma ka moja be hwegu ka bare no da fa siesie ma moja ne ntoye na wo hore mfiri yeboni nyina ho da fa ye o mabio ni yentimi so tren ne aba na ye nya nkwa wonam fam so kaaye na ye adoye wonam fam nyoma ankoya yentimi ne nokore o wasemu ti huye nyina mobo mo bia ansa no adwuma nye yie obi asika asam nye nkoso wonam fam wo ha ne amade bi da wo so a Awurade mesiro yifiri ho mai so wo so wonsoma wasam no kwa wasam ne ba eyi wo ha ne amade firi nipa so ema akoma toye mu na eje nkwa esa yare etema wasam mu tumi no emeyi ne ntini bia mfiri yabra bom na ma wonu munyam tumi nadi aka kra bi na wiase nhye fam de afede ko na wiye ija adofo no ne o manga na eni dodo e wo life so nyina hye wonsem boni abusu nyina ho bai fie nyina twa na sondwem 2026 no fa utumi no so fie nyina wura mu na ye nwura mu onkunimdie fa utumi no awon so bedi anim o ya brabo mu obi ani ni kwamfie men na de ope no eye wo mayania e be koso adawase ija dwumadi a odi ahye nsa no hye wonsa wonam ne moja ntumi nyo Awurade hummobo kai me koso abie madwenem mamnimdie mamadi yensenka matumi mra wako a mensemo na onipa bia obeti asempa no yare bi dan so na atuko de ombone bi hye no so no na atwane na wafa so age afoforo nkwa adoye a waye no wodi bia ya afoforo ye de no nyanhya ma mani da so ne megefo no adwuma no so mi hia boafo fa utumi no no so bie kwai na adwuma no maka de bia da esese wako a ode dome na bitim de ye wadwuma no wonam nipa so na eyo te fa odin so kai me na efa nipa bi so boa na enima nyina ntimi wie peyo na yenhye Kristo di enmanyam wadom doso ye wo pepa se wadwuma ne ye beyo akamu aka de boa me na ma won saso na yetirim asembrem yenhye Kristo di enmanyam da amen amen no na wode aba Awurade enhira bebre duba ko apo anajo de suom Awurade enhira ma me Janet wode amen kase pa aba Obadwo Sika ono so atape Kennedy Mr. Candy Date Awurade enhira Angie ono so de amen no aba Mr. Owusu Prophet Man of God Evangelist or the amen aba Abigail Obapa ono so or the amen aba Awurade enhira adofo no nyina Miss G ono so the amen aba Awurade enhira mo nyina bidia de oso bakani David obetimi ne me atwetwe nkomo meje wo fe so komediem ho a me number da Obapa Anita na bom de say oba Awurade enhira ono so the amen aba me ma me poma ma me owo me Awurade enhira ono so the amen aba opeso wana metwetwe nkomo me pacho ko mi payo ho a me number da ho tembia ofre mi ameje wo so sabre de adiasa ofre mi awunyame Awurade adom free call go 24/7 WhatsApp anase normal call emubia eye adwuma Awurade enhira mo nyina kata .14 Awurade enhira misi ha echia adofo no nyina Kristo ya domo a ochina ye be shine echia makra hwe ho so yi e ma Kristo bye bye